Era obadia se yɛda se anɔpa yi ɛwɔ ne kɛseɛ ne homɔborɔ ne tumi ne nimpa ne nimadom a ayɛ kɛseɛ ɛnyɛ yɛ ahoɔden ɛnyɛ nipa nyansa ɛnyɛ deɛ nipa nim ɛnyɛ deɛ nipa ɛtumi yɛ ne mmom ɔkaseɛ na adom ara kwa ɛna ayɛ kɛseɛ ɛwɔ yɛ so. Yɛda so te ase na emogya ɛredi mu afiri sane wei a na ɛyɛ Onyankopɔn adom. Bible sɛ yɛda asɛ wufuo nanso yɛsɔre yɛn na Awurade abasa ne yɛde ikura yɛ mu. Awurade abasa ɛna ama me no mmienu yɛda so yɛde ɛte ase mfiri nipa nyansa mu ɛnyɛ deɛ nipa ɛtumi yɛ ɛnyɛ deɛ nipa ɛyɛ de ɛtumi mu ɛna ama ne te ase. Awurade adom ne homɔborɔ ɛna ama me no mmienu yɛda so ɛte ase a emogya ɛredi mu afiri sane yi. Ti anɔpa yɛbɛsi yɛtiri ase na yɛabɔ mpaeɛ na yɛfiri dwumadie no ase. Erade ni Nyankopɔn anɔpa yi ma yɛde no nyam ne yɛyɛ ma wo yɛda wase kukuruko batampa sɛ wadom ne wo homɔborɔ wakra yɛ na dumu nyina wa mabɔne biara anka yɛ ade pa kye ne mogya ɛdie mu afiri sane yɛ de ma yɛ kan sɛ ne nyam ne yɛyɛ enka wo dini anɔpa yi wɔdomfoɔ papa faada wo de wo nsɛm ɛdom yɛ anɔpa yi nam wadom so ɛbɛkasa kyerɛ yɛ fa yɛmfo so yɛ mumu yɛ obatampa ɛkyɛ yɛ Jetiefoɔ kra honhom nipadua nyinaa Jesus ɛdu bogya ne mu ya hoɔden ne nyansa ɛntimi nyɛ papa nti yɛsrɛ wa hoɔden sɛ mo ayɛ hoɔden ma nyansa nti ahyɛ ne hurumu a yɛbɛtumi ɛde atie w'asɛm ne yɛde anante w'apɛdeɛ ne w'ahyɛdeɛ so ɛde ɛbɛyɛ papa ɔma ka yɛn sɛ egu yɛ bona opie wɔ ne mu nyam a ɔma ɛnyɛ yeraba anɔpɛ ɔdomfoɔ mu buru no agye papa tumidie ne panini a ɛsɔre etia ɔma ɛbrɛ ɔma se ɛbrɛ ɔmo nyuma se ɛwɔ Jesus dire ma wadom ɛne wɔ homɔborɔ nyɛ kɛse yɛde Yesu mogya de hyɛ no ɛka tumi bɔne biara ɛsɔre etia dwumadie animu ɔsoro bɛdi hene na papa Yesu ekunidie enya omadeya na de nyina wi a yasa ka sɛ wo no ayɛ de aseda ne ayi ama wo ɛda wase wo no kwafo sɛ wati o ma ɛwɔ Jesus Christ din mu amen ɛda wo ti asefo ase sɛ anopen so ɔde adom yɛ empere bebree no ya na enema bebree ɛyɛ de ɛkɔso a ɛwɔ enipa abrabom a ya na yɛnte ase yie na yɛfa ne nyinaa sɛ deɛ ɛkɔso biara no ɛsɛ ɔbɔnefo no yɛ enipa ɛyɛ kame sɛ ewiase ayi wo sese deɛ onipa ɛbɛyɛ biara no ɛyɛ ɔbɔnsam na ɛde ayɛ esan sɛ onipa ɛnante Onyankopɔn akwan mu onipa ɛnante Onyankopɔn ahyɛdeɛ mu ɛno nti ama ɔbɔnefoɔ no na ɛde afa ewiase nyinaa ɛde enum mu ɛna wɔn a Onyankopɔn de adom wɔn ɛyɛ wɔ sɛ wɔn de yɛ adwuma ɛwɔ no koro ɛne tenene mu no ɛnɛ wɔn nyinaa ɛyɛ de ɛnam ɛkwan a ɛnyɛ de ɛnsɛn fa so sika nibere abɔ wɔn abrabɔ mu nti sɛ enipa mpo ɛde nyame etumi ɛyɛ de ɛyɛ adwuma a esan sɛ deɛ ɛnam a wɔtu ene kwan a ofa so ede yeti e manipa bebere krampo etimi ka se enipa so mesi ni nyuma a woye wonye de emfiri Awurade na asu ye Nyankopɔn na ye de yesom no no se de is a miracle working God ye Nyankopɔn no eye nyame a onua ensentrene bia ewo osoro ni asase so no Awurade Nyankopɔn na de edi ka eye ensentrene cha se ono ene wiase nyina de ewo no editumi a ahohom ede ye adwuma no nyina eye fridi Awurade Nyankopɔn etumi na emom abonefo no ema na ho kwan na angels no anye de edi Awurade Nyankopɔn asem so ayeto omo baa no eno ne esan se kana ka tumi Awurade Nyankopɔn de ma omo no omo de ebesom no Awurade Nyankopɔn no omo de aye de ye no ene ne omo de ye de eye enioma de etia Onyankopɔn de eba enti Awurade Nyankopɔn na yesom no nuadofo enye se Awurade Nyankopɔn onye nsentrene oye nsentrene Nyankopɔn Awurade de rabasa emu odene ode nsentrene ene de edina asem achinti asem biara onipa biara Awurade Nyankopɔn de ebesoma no ode nsentrene ye de eka no ode nsentrene ye de edi na asem de echi oye nsentrene Nyankopɔn enti enye se agidifo yenye de yenye nsentrene ni yenye nsentrene ni na so enne nsentrene
nsɛnkyerɛnne a ɛkɔ so ɛwɔ wiase nti no ɛna ama ɛnnɛ enipa egyinifo mpo ɛnyɛ dɛ ɛnye nsɛnkyerɛnne ɛnyɛ dɛ ɛni na adɛ esan sɛ ɛnnɛ enipa tumi hyehyɛ sɛ yɛ wɔn sɛ obi a wɔwuo yɛ wɔn sɛ obi a wɔyare yɛ wɔn sɛ obi a wabɔ dam yɛ wɔn sɛ obi a ɛdɛ biribi ahia bra na bɛdi adanseɛ ɛwɔ asɔre dɛm mu bra radio so bra tv so na bɛdi adanseɛ na ka sɛ ɛru na wɔyare na ɔsɔfo ɛbɔ mpa yɛ ɛyɛ se ɛma ɔho ɛyɛ dɛ ɛtɔ eti ɛnnɛ ama ɛnokoradie ɛne na ada asɛm gyina mu ama enipa anyɛ dɛ adwin enye de eni ensɛnkyerɛne asu bebree ɔna ɛpɛsɛ ɔsom Awurade Nyankopɔn yie no ɛna wɔn so ɛmpɛsɛ bɛsom Awurade Nyankopɔn yie no edi ensɛnkyerɛne akyi ɛna ne abɔnefoɔ no de ensɛnkyerɛne yɛ de ɛdada onyame ba yɛatwe enipa yɛ de ekɔ esumuti na yɛwu ensɛnkyerɛne ɛkɔ so a yɛwu no onyame deɛ ɛne yɛwu no ɔbɔnsam deɛ esan sɛ de ɛnɛ asɔfo papa ɛne asɔfo bɔ ne nyinaa yɛ de aka afra dwumadi a obi a ɛde edi ɛyɛ de korɔ ɔsɔfo pa ɛtɔn oil ɔsɔfo bɔne ɛtɔn oil ɔsɔfo pa ɛtɔn kuto ɔsɔfo bɔne ɛtɔn kuto ɔsɔfo pa ɛde etna sia oje de consultation fee osofo bone so ye de eje consultation fee enti ene no ye hunu de osofo pa ene ye hunu de osofo de bone enti ama ensenkyerene ya de aye hu nanso ye Awurade Nyankopon na yesom no no onuadofo oye ensenkyerene Nyankopon ye Nyankopon na menu mie de ye de ho ato no so no de wafrɛ ye no oye de oye ensenkyerene Nyankopon ade bomu no oye de wafrɛ ade ene ye de ema ne baaye enti ade bomu ebesi de ebesi se Kristo ebe de ebesane na ni monyambo enipa ye rapture mpo se Kristo ebe fa ya ni nyina be de ebe ye ensenkyerene se ye ni ntaban enso ye gyina ho ane ya de na ye tu akohia ohene hene mu no ede ewo wie mu enti adwumadie biara ewo Kristo mu no Onyankopon asem eye ensenkyerene ekonya ofa so kra de asem ema ne ma eye de eye ensenkyerene nti nyese ensenkyerene ye yini na emum ekonya ene awie ye mayi enam so no eno na ama ensenkyerene enma agidifo bebre anya de ese ensenkyerene kwa se oni ensenkyerene bi achi onuaba ma ene Awurade Nyankopon na ye som no na emum bo se de se ye ne ye de ye gini din ensenkyerene ni bom de wo se edi achi na nye ye ne ye de ye kopre ekokɔ de ekohwehwɛ ensenkyerene agidifo enkohwehwɛ ensenkyerene o se ye gi asem di nye de asem eye adwuma nye tu asem no so anamo a ensenkyerene be de ebedi achi enye ye ne ye bekɔ akɔhwehwɛ ensenkyerene nanso enne ahotefo ekohwehwɛ ensenkyerene agidifo ye de ekohwehwɛ ensenkyerene esan se ya brabo enye de enye yesu ene ye ban enye de enye ntina ama Awurade ensenkyerene nye de entimi nye de enni ya brabo de achi anapa ye befa ye Bible na ye frase na yahwe Onyankopon asema anapa ye ode pese ode ye de ode edom ye tia obrase mba bia obi abomoden na fa Bible na ye frase ye bomoden na invite unua na ono so emeka ye ho na ye nyina ye bom ne ntie Awurade Nyankopon asem chance onunkuto ene betimi adai amaye enkwagye Awurade Nyankopon asem kuto ne betimi ate ye ho na asem kuto ene enam so a yebede yebenya fa odi nti bomoden na to osa efre unua se ono so mra na share message no na etiefo mra na ometie bi se de ebeya obunsi Awurade Nyankopon no ensenkyerene ana wo ye entwa mu na enne kremobone nti amaye anyedai ye hu kremo papa me pacho ye ko the book of Luke na ye hwase go Luke chapter 13 verse 10 to 13 Luke chapter 13 verse 10 to 13. So he was teaching in one of the synagogue on the Sabbath, and behold, there was a woman who had a spirit of infirmity 18 years and was bent over and could in no way raise herself up. But when Jesus saw her, he called her to him and said to her, Woman, you are loosed from your infirmity. And he laid his hands on her, and immediately she was made straight and glorified God. The Bible emayati asiye se emre bi a Yesu Kristo esane ba asase so na Yesu Kristo enam na odi Onyankopon ehu adanse na okatene ne nsem na okasa kire omama sade ebeya enipa ewo sumu ebede ebefiri esumu enipa ya de yayira na yebehunu enokre kwan no onuadofo Kristo botaya ode ba asase so sade se enipa ye yare yebenya fa hodie enipa bede yebenya nkwaje nti botaye pokasia Kristo ede ba asase so ne sade se ye ne a ede Adam asefo Abraham asefo ayayira ye ko oseye mu no se me ne umi ne bede yebetimi ehunu no kure no ne ede ye dwane afiri kwabone no na ede yenya enkwaje enu nti na Kristo ede esane eba asase so na Kristo eba ye no so na enipa oba ye no obehunu enipa ekom de o ma na o ma o maduane enipa eyare na we de wo sa o mo yare enipa o bone etata wo ma no we de otutu o bone ma mo se de be ya enipa bede ebenya fa hodie eya na eye den se onipa
ho boni ti mu a ebeye den se obetumi asom awurade o boni ti mu a esan se ho na ati mu no e na be kire de ye enu ti na wase o nipa bi ati fasa asiso a o ma onyankopon ho ma de ebetena mu enti Bible e ma ya ti ase e Luke chapter 13 verse number 10 to what 13 no Bible say Yesu Kristo e ka ne nsem na eda duru ye ne da ye to ye nsafre Kristo se Kristo e na de wa kire e wo esere so a wa kire e wo poano na de ye pese wo ba na de be che Awurade Nyankopon asem e wo asore dem mo enti Kristo e bo wura asem wo ene de asafoma no ene de o mani nyina e go che Awurade Nyankopon asem wo ka kwade ye wasem wo sori etumi o kaka ogodi adanse se de enipa be firi kwa bone mu na de ye be no ekwan no ye be firi esum ne de ye ba ekwan pa no de emu eti Bible say abra wo kasem na ohunu maami bi e wo ho na de maami obonefo na achiche ne de nimu akwa obonefo na achiche ne for good 18 good years so say bad years so na maami na fa wudi anya de entimi anya ne dia da biara dana oti asore dem wo da biara na no ye de wokọ asore so na ye maami emu aye de na ne maami ni ye maami emu aku a je say ontumi ya de enti ni muti maami abaye ntene say obetimi ahwe ewie mu na say ohwe ewie mu 18 years na maami ontumi ya de empeja ni mu no ahwe ni da biara ni mu aye de akwa say yet Bible say Yesu Kristo e kan na asem ni wie no wo ye ne mobo na Bible say Yesu Kristo e de efre oba no ofre oba no ka tan say oba wasano aye de afiri umpochire mu na Bible say emunamu mu a oba no Yesu Kristo atwe be no na ode ne nsa eto no so ema ayaresa ye de eye oba maami e de ye maami de edia oni adofo ye wrade Nyankopon na yesom no say okasem pa na ode de ode nsenkyere ni eye de edi akire wo kyerɛ wi a ode nsenkyere de edi akire di awrade Nyankopon na ede yesom no ye ka nsenkyere ne dia ene na ye wrade Nyankopon na menu mienu ede yesom no ono ne nsenkyere ni nyina Nyankopon ono ne nsenkyere ni nyina ede eja ono na nsenkyere ni nyina ede efri no enti eya na enwanwa se enne enipa bi etimi ede enam se ye pe ede ye pe ensenkyerene se ye benam Awurade Nyankopon akwan so ye besum ni ye na ye nam na akwan so na ye nye de ya fa ye ho ankofote de enye ne ye besum no kuram ni tiri ni mu a Awurade Nyankopon be de e be ma ogye aye de aye menu mienu de e de Awurade Nyankopon be de e be sane ye de afiri amo empochiri bia de ye wo mu no etimi nua ba me nua be ma wo Kristo ayesum no no ne nsenkyerene wura ma me wo kwa for 18 good years enye ya no de bia ene yetimi ekobo pa no we ye Kristo ensenkyerene de Kristo nankasa tumi wura no wo sane ba ti asfasa asisu na o preach wasero dem no na o sa on na eye de eyare ne de eyare ma me yetena sori dem 18 years o no bonefo ya chekere no anopampai bo okobi enumere Bible studies okobi ma me emfa asori ko ye de eni agro na so woti asori nim nyina no Bible say de na ma me eyare ma me ni mu aku abonefo na de achekere no na oni Yesu ebo empuni mpu e wasori dem wo no eda no Yesu ye de esane ebe de ebe hwe ne to ka chense oba wa de wasane wa de afi wa ho mre ne mu wasane wa de afiri wo yare ne mu no na Bible say Yesu Kristo ede ne nsa ye de eso oba ne mu na amunu mu ho na no maami ya na 18 years until ni mu da enya asem ketwa ni papa sa okwa mu say for seconds mpa enye bete na maami ni mu okwa for 18 good years na so Awurade Nyankopon oni bo puni mpo Awurade Nyankopon ye de ede oje bre no anapa ebia na me no mie no yare ebi da ye so ebia na dadwene bi de ede ye so ye de anante atoradifo a emuaye bia anya de ama ya nante wo ye tu wana mo emuaye bia ma se ye bi beba ye wo so ye behwehwe Yesu Kristo ye besu afre Yesu Kristo Bible say ono ne ensenkyerene Nyankopon ono ne yara ye yare safo Kristo na bibi biara nya de enso ne ye etu ha onya mane biara eda ye so no ye behwehwe Kristo na ye benya gidie onimu a Kristo enso ebe de obesa yare ye Nyankopon na ye so no oni adofo ono na ayare se nyina eye ne dia ono na tumi nyina eye de eye ne dia enti dia obrabo etiri asia obrabo asinitasia oni ahwehwe Kristo waye ebi pen umu ako a oni ahwehwe Yesu se yare bi eda so kwa na bi da so sunsum ne wonam mu yare bi da so adadwene biara eda so no oni adofo yare de Nyankopon kwa na betimi ade ajewo yare de Nyankopon kwa na betimi ade asaw yare yare de Nyankopon kwa na betimi abokwan ato baabi akwan nya de amawo eti anopa yenye de yentweme Awurade Yesu Kristo na ono ne tumi nyina de ewura eti Bible say Yesu Kristo asab maami ayare wiye no yenhwe de ebesi awasore dem wo eti ye wo ha ye the book of Luke na pato ye kan Luke 13 ya kan 10 to 13 no eti ye to so ewo 14 no was it but the ruler of the synagogue answered with indignation because Jesus had healed on the Sabbath, and he said to the crowd, there are 6 days on which men ought to work, therefore come and be healed on them and not on the Sabbath day. Then the Lord then answered him and said, hypocrite, does not
each one of you on the Sabbath loose his horse or donkey for the stall, and led it away to water it. Ɛna Yesu Kristo ɛkasa ewie ɛsan nipa no yɛ de ɛyare ewie yɛ no bepatɔ yɛn to aso 16 ɔsi so ought not this woman, being a daughter of Abraham, whom Satan had bound, think of it, for 18 years, be loosed from this bound on the Sabbath. Ɛna Yesu Kristo ɛsa maame ɛde ɛyare wie yɛ no ɛna mpanimfoɔ na ɛwɔ asɔre dɛm hɔ no ɛba sɛ no na ɛyɛwɔ ɛnɛ nsia ɛna yɛde adwuma enti ɛnɛ homeda yi ɛna wɔsɛ maame nka ɛde ɔba ɛbɛgye wɔ ayaresa ɛna Yesu Kristo ɛka kyerɛ rulers no nipa ɛsɔfo mpanimfoɔ a ɛwɔ asɔre dɛm sɛ moyɛ nyaatwom dodo adai ɛsan sɛ mote hɔ a mo adoma koraa no ɛda ɛyɛ homeda no mo bie ɛmoa no ɛmo mo kodidi mo bie ɛmoa no ɛkɔdware moa no mo kɔhoro ɛmoa no ho nti Abraham ɛbɛyi a ɔbɔnefoɔ no ayɛ dɛ akyekyere no sɛ 18 good years yi ɛnsɛ sɛ wɔsane ne homeda anaa ɛna Yesu Kristo ɛde ebusa ɛka kyerɛ deɛ Farisifoɔ no sɛ ɔmo yɛ nyaatwom na me deɛ da biara asɛm baako asɛm meka scripture wɔ a ɛyɛ mebusa me ho no sɛ enti Farisifoɔ yi anim sɛ asɔfo mpanimfoɔ yi a ɛwɔ asɔre dɛm wɔ yi enti ɔmo nim sɛ ɛyɛ ɛnansia ɛna yɛde ɛyɛ adwuma na ɛda ɛtɔ so nson no ɛyɛ homeda enti sɛ ayaresɛ bi wɔ hɔ a ɛwɔ sɛ saa da no nsia no ɛna ka maame ɛyɛ de ɛbɛgye ayaresa but maame 18 years yi nyinaa so maame ɔnto asɔre ne mu wɔne mu ana ɛte asɔre dɛm enti na saa ayaresa no na ɛwɔ he adeɛ na saa 18 years yi nyinaa asɔfo mpanimfoɔ yɛ de amfa ayaresa nya de ama maame na ɔmo tena hɔ a ɛma ɛda a Yesu Kristo 18 years na obia ansa maame yareɛ na Kristo adom ne na wɔbɔbɔ ɛtɔ maame so na wasane afiri pɔkyene mu no ɛno na afi ɔmo kasa ɛna saa na ɛkɔ so ɛwɔ ewiase ɛmfa na nyinaa asɔfo Awurade Nyankopɔn afrɛ wɔn mo no ɛne wɔn a wɔn akasa afrɛ wɔn no ɔmo bɛtwa Awurade Nyankopɔn anim na wɔn anante Awurade Nyankopɔn akwa so na Awurade Nyankopɔn apagya wɔn adom wɔn ama wɔn ahoɔden na wɔn bɛtumi de ayɛ wɔn enyuma no ɔmo ɛka asɛmpa no wia ɛno ano no sɛ ɔmo kyerɛkyerɛ asɔre ma wia ɛno ano no ɔmo de mpaebɔ ɛto so wia ɛno ano no yɛwuru Onyankopɔn abasa yɛwurade Nyankopɔn na yɛsom no Paul sɛ deɛ yɛasɛm no ɛma asɛm sa 1 Thessalonians chapter 1 verse 5 no wɔsɛ yɛasɛm no ma asɛm saa sɛ asɛm saa na mmom deɛ Onyankopɔn wɔn kokoro ahoɔden ɛne tumi yɛ dɛm edi asɛm akyi enti onyame asɛm ɛnka asɛm ne tra saa wɔsɛ deɛ Awurade Nyankopɔn afrɛ no wɔka nyamesɛm deɛ Awurade Nyankopɔn afrɛ no so ɔde adom ɛyɛ de ɛdom no ɔma no ho bɔne so nyina tumi ɔsomasuafoɔ no wɔsɛ mama mo deɛ tumi awa yareɛ so mama mo tumi awa hombɔne so mama mo tumi sɛ mo mubudie mo bebubu ebubudie mo bedwiri nya de enwiri enti sɛ Awurade Nyankopɔn afrɛ wo sɛ wo yɛ sɔfo na sɛ wo mpɛ sɛ o mai wasafo ma Awurade Nyankopɔn ɛdɔma ma no ebɛkyintini akɔya no mo ɛnɛ asɔfo mfuo yara ɛnsɔre da yi ensɔfoɔ ɛne Assemblies of God ensɔfoɔ Deeper Life ensɔfoɔ Church of Christ ensɔfoɔ ɔmo ankasa na Presby ensɔfoɔ Baptist ensɔfoɔ ɔmo a ɔmo sɛ Awurade Nyankopɔn afrɛ ɔmo ɔmo deɛ ɛna yɛ ɔmo a ɛtɔ nkuto no ɛnyɛ ɔmo na ɛde ɛtɔ oil no ɛnyɛ ɔmo na ɔtɔ ntoma ɔtɔ bundle no ɛnyɛ ɛyɛ no korɛ sɛ ɛdwadie ɛna ɔmo di ne Nyankopɔn fie na so wo a wo sɛ Nyankopɔn afrɛ mo no na ɔde adom no enipa ne begu mo n'ase a adɛ na mo ma ɔmo timi tena mo n'ase de yareɛ ɛde amaneɛ ɛde kɔnaa na ɛtɔ ɛnyɛ na Awurade Nyankopɔn adwuma no ɛteɛ sɛ yɛ na saa na Awurade Nyankopɔn adwuma ɛteɛ ka Kristo ba yɛ ne saa na Kristo ɛyɛ no Kristo ba yɛ wanyɛ adwuma no saa Paul ba yɛ wanyɛ adwuma no saa Peter ma wanyɛ adwuma no saa na adɛn na enkyini ma ke ɔmo nyɛ saa na ɔmo yɛ de ɛyɛ adwuma no John Wesley ma ɛyɛ saa na ɔmo adwuma ɔmo ka sɛmpa no ɛkyerɛkyerɛ onyame ma wie a onyame ma wɔ pɔkyene ma yɛ de yɛ sane wɔ bufini mu Kristo ɛba yɛ na Lazarus ewu no ɔfrɛ ne firi awufo no wɔsɛ deɛ Peter mo nyɛ de mo nsane no Bible sɛ deɛ na ɛnkyekyere deɛ no owu hankina no yɛde akyekyere ne yɛde akyekyere ne nsa yɛde akyekyere ne nana na ɛda so wɔ nanso Yesu Kristo ka kyerɛ mo sɛ deɛ mo nsa no loose him and let him go asɛm a Yesu Kristo yɛ de ɛka kyerɛ mo no mo nsa no na ɔnyɛ de ɔnkɔ nanso me no mienu ɛnɛ Kristo ama yɛadom Kristo ɛyɛ de ayɛ adom na sɛ ɛnɛ wokɔyɛ Pentecost asɔfoɔ wokɔyɛ Baptist asɔfoɔ wokɔyɛ Assemblies of God asɔfoɔ Deeper Life asɔfoɔ na sɛ enipa ne ebegu mu n'ase a enipa ɛtiwo ebia na ɔso biribi na biribi ɛwɔ ne fie tumi bi ɛsa no ɛna wɔba ɔna ase wɔma ne ɛfɛ Kristo wia odiadɔfo esan sɛ wosane no na wɔyɛ de onya ne fa ahodie nanso enipa na ɛbɔ mo n'ase a na wasa ba nipa na abɛtena wa nti ɛdaman so sum na ti ne mu a na ati ne mu ɔnam a na sɛ ɔpere a afɔ so asɛ ɔbɛyɛ na sɛ ontimi nya na ɔkɔbɛ daman so a na asɔfoɔ ne asɔre mpanimfoɔ asa afra na bɛgyina hɔ na yɛ de yɛtu no asa yɛ de asɛ onipa ba yɛ honam akɔnɔ ne da no so ɛnso
nanso moanyɛ dɛ moantimi ɛne na anyina ammɔ mpaeɛ na adwanhwɛ na mohwɛ ɔmo no na adwanhwɛ no ɛne sɛe enti obi biara wɔ Nyankopɔn afrɛ no wɔma wadom sɛ wobɛtumi asa yareɛ wɔma wadom sɛ wobɛnya nisuade hunu wɔma wadom sɛ wobɛsane ne ma ayɛ de afiri mpɔkyere mu Awurade Nyankopɔn adwuma ɛyɛ sunsum adwuma wɔse mmerɛ bi ba sɛ nokora sɔrefoɔ bɛsɔre me Awurade ɛwɔ honhom ɛne nokora mu enti ɛyɛ sunsum adwuma na ɔyɛ de woyɛ ɔbɔnefoɔ no afira ewiase ani ɔbɔnefoɔ no ato spell agu wiase so ɔbɔnefoɔ no atwi enipa ɛkɔ bɔne mu ɛna Awurade Nyankopɔn ɛnam adom so ayɛ de afrɛ ne ma ayɛ de aba ne nase na sɛ Awurade Nyankopɔn ɛfrɛ ne ma ne ɛma ne nase na sɛ ne ma ɛda so te nsa no mu ɛnsa ho ɛnom honhom ɛda so te ne ma mu adwaman honhom ɛda so ɛte ne ma mu na sɛ bɛyɛ honhom ɛda so te ne ma mu obi ɛte bɛyɛ mu watena sɔre mu 20 years wasena asɔre mu 10 years ɛnso ne sɔfo ɛnyɛ dɛm ɛntimi ehunu sɛ enipa so masi wɔ bɛfo enipa so masi adwaman honhom ɛte ne mu enipa so masi korɔ no honhom ɛte ne mu ɛna wɔde ti asafo no mu saa na ɛbɛyɛ dan ɛna Kristo ba wɔayɛ dɛn wɔnya nkwagyeɛ ɛbɛyɛ dan na Kristo ɛba wɔtumi ɛne na ayɛ dɛ akɔ onua bɛma ɛnɛ sɛ Kristo afrɛ wo ɛde ne yɛ n'adwuma ɛyɛ na yɛ nua sɔfoɔ no mo ɛwɔ sɛ adom no ɛyɛ dɛn a Kristo ɛde adom no so a wokɔ wo nkɔtɔdwam na bɔ mpayɛ ɛsiane sɛ adeɛ baako pɛ ɛnam ne mu deɛ Onyankopɔn afrɛ no bia wɔse ɛnsɛnkyerɛnne ɛbɛdi wɔn a wɔgye die enipa po agye Kristo asɛm di na ɔnyɛ ɔsɔfo a ɛnsɛnkyerɛnne yɛ de edi n'akyi na wo a wɔse Kristo afrɛ wɔ sɛ bɛyɛ sɔfo ɛnɛ asɔfo na ɔmo didiaa na ɔmo fu ayɛ kɛse na ɔmo to na asɔre ma no yɛ de ɛbrɛ ada asan sɛ asɔre ne so Assemblies of God asɔre ɛyɛ asɔre yɛ so dada Pentecost sɔre ɛyɛ de asɔre yɛ so dada Baptist sɔre ɛnsɔre dada no ɛyɛ nsɔre yɛ so dada nti onia yɛde wo da no a ebosome so a deɛ de bɛma no yɛde ma yɛtua wo ka enti woni haw ɛnyɛ ɔmo afei na ɔmo ɛstart ɛtie mu ni bi enti ɔno ɔnyɛ de oni haw enti sɛ enipa no bɛtena asɔre dan mu a wɔte asɔre dan mu a na ɔbɔnefoɔ no ayɛ de egu so ɛkyekyere no fa nwodie entimi ɛnya ne dia enti bebree ɛte asɔre mu a wɔne wɔ mo ho yɛde ɔhaw ato no so yɛde ka ato no so yɛde adwaman honhom yɛde akorɔ no honhom yɛde asisi ɛde honhom bebree ɛde ɛsɔre tia no bɛyɛ wo efie ensuo ɛsɔre tia no nanso na ɔba asɔre yo ɔba asɔre da biara meme da asɔre a wɔgyina mu kwasi da wɔgyina mu ɛmpaabɔ ɔba Bible study ɔba ɛnso onipa entimi ɛnya fa ahodie na sɛ Yesu Kristo ɛsane maame yi a na ɛnso wɔ kasa saa ne ɛnsɔfoɔ mo ba edi sɛ Pentecost ma ɛmpɛ sɛ ɔmo ma bɛfiri ɔmo na ase akɔ mpaebɔ sɛ Baptist ɛnsɔfoɔ ɛmpɛ sɛ ɔmo ma bɛfiri asɔre mu akɔ mpaebɔ Assemblies of God ɛnsɔre ɛmpɛ sɛ ɔmo ma bɛfiri Church of Christ Deeper Life ɛne ɛnsɔre a Presby Methodist ɛmpɛ sɛ ɔmo ma ne bɛfiri wɔ akɔ baabi foforɔ ɛyɛ onyame baako paa na eti adɛnti na sɛ onyame na afrɛ yɛ nyinaa onyame na afrɛ ɔsɔfo bi a adɛnti na Awurade Nyankopɔn afrɛ obi na wɔde wato no sɛ wohwɛ Yesu nsum hwɛ ni mede asafo yi ahyɛ ɔma ahyɛ deɛ ahyɛ wɔn nsa na yareɛ ne wɔhaw ne amaneɛ ho bɔne ɛtata nipa ɛtimi nya ne ho fa ho die tumi bɔne bɛtumi bɛtu obi awareɛ mu woyɛ spiritual leader yɛbɛbɔ ne mpayɛ wobɛkɔ akɔbɔ ɔsɔfo amaneɛ sɛ wawareɛ sɛm ayɛ problem a ɔsɔfo no bɛtena wɔ a wɔde bɛba wo so na awareɛ no gu wobɛtena wɔ sɛ yareɛ bi abɛtɔ ɔma so sɛ woantoa na mo a wote waa na woba no wayɛ dɛ wawu saa na ɛne ɛkɔ soɔ ɛsiane sɛ ɛnsɔfo no bebree ɛyɛ deɛ wakɔ Bible school ɛne wɔbɛyɛ dɛ wɔbɛyɛ sɔfo wɔyɛ Bible school sɔfoɔ ɔnyɛ deɛ Awurade Nyankopɔn afrɛ no wɔsɔfo Awurade Nyankopɔn afrɛ no biara ni hɔ a wɔyɛ ne nneɛma basaasaa wɔsɔfo Awurade Nyankopɔn ayɛ de afrɛ no biara ni hɔ a osunsum ɔma wɔhoɔden ɔma wo tumi ɛnyɛ saa na Awurade Nyankopɔn wɔyɛ n'adwuma obi biara a Awurade Nyankopɔn afrɛ no kwam no ɔma wo tumi sɛ woyɛ evangelist ɔma wo tumi woyɛ pastor ɔma wo tumi woyɛ teacher ɔma adeɛ ɔma wo tumi a wode bɛyɛ de ɔbɛyɛ adwuma no woyɛ apostle ɔma wo tumi woyɛ prophet a ɔyɛ de ɔma wo tumi enti yɛka sɛ prophetic gift anaasɛ yɛka sɛ gift a spiritual gift na spiritual gift na ɛnyɛ de ɔyɛ prophet enkwa na Awurade Nyankopɔn de dom no ɛna nya apostle nkwa ɛna nya teacher nkwa Awurade Nyankopɔn 5 ministry no obi a obɛfrɛ obɛbia wɔde adom no yɛ de ɛdom sɛ de bɛyɛ a obɛyɛ obɛtumi ɛde ayɛ adwuma no enti asɔfoɔ no ɛmpɛ sɛ ɔmoma no bɛfiri a ɛno na ɛnɛ asɔfoɔ no tena hɔ ayɛ hwɛhan a ama ɛnɛ Onyankopɔn ɛma nyinaa de akɔdi atoro de ifo yi ɔmo akɔde baabi a ɛnɛ honhom bɔne ɛna ɛyɛ de ɛyɛ adwuma wɔ ɛsan sɛ ɔfrɛ Awurade Nyankopɔn ɛfrɛ wɔn no ɛnyɛ ho adwuma na ɔmo yɛ akɔmte na ɔmo nyɛ ɛna ne sika na ne si wɔn ani so ɛne ɛnukredie ɛnyɛ de anim onyame ho kokoro ɔmpɛ fi enti sɛ woyɛ ɔsɔfoɔ na wote fi ma Awurade Nyankopɔn ɔntumi ɛmfa nyɛ adwuma ɔse Kristo som nyɛ de ɛnyɛ didie no ɔno bo enti wobɛyɛ ɔsɔfo pani wode adidie no ɔno aduane yɛde bɛgu fie yɛde drinks yi ɛba yɛtua wo ka yɛtua wo school fees yɛtua wo bills yɛtua wo danka enti problem bi ɛnyɛ de ɛni hɔ enti woda biara no sɛ wode wodidi na wonom na wote hɔ saa ɔmmoa pa sɛ deɛ sɛ obi ɛwɔ ahokyerɛ bi mu deɛ ɔbɔdefoɔ no akyekyerɛ ɔmo na ɔmo gu asɔre no mu saa ɛno ne nɛ ama onyame ma bebree
ayera obi efiri asori bi akọ baabi ene na wakoka ho ene baabi a okono eye okote ground ene ode na wakọhye adentia na awo ho aye diama na wabode sofo amane ya sofo nkase bia tumi bi etata no da wona da ya wo so nyina chese enema bi ekutia no wabo sofo amane ya sofo entua na mo papa bia the business mu adwuma bi a wo ye wono akasa wo se adwuma wo beton nyama ka obewie sika nyina na ayede osofo betua na mo na waboa no osofo nye de entua na mo na wama onyankopon ma na ayede akodura onia bema se awrade nyankopon emfre wa onia jai adwuma na wo ye no na esempaka na bedra bonte na ka na emom sa wo boa nipa ano na wakoda asore ne ye de brofo a wote ene bible school wakoye de na ko bible school na wojo obre ne ho ase ne ye de na ko bible school ne ye de na beto asore kese ano onia no fo honamu nyoma nko an na ekoso ene ensori a efro mo se ensori honamu nyoma nko enti enipa etensafo emu a obre ne amane ne dadwene ye wrade nyankopon na yesum no onia no fo oba ye ba bia na obeka asem bia na ensenkyerene edi akide woka asem e wosere so ensenkyerene boano na obeka asem ensenkyerene asori dem na obeka asem ensenkyerene esanse enipa na beba na e wose wusane bi Paul kasama ensenkyerene edi akide Peter kasama ensenkyerene edi akide na meyi adai na ye de ye kasama ye ka asem ne tra enne enipa e wasori dem so yare enipa gu asori dem so baye enipa gu asori dem so hu bone na etata wo enioma bone na ehye so akono ahye wiase so spare obone fo na kase spare ehye gu asori dem o anopa ye ti asori dem awia ni bra ye ti asori dem ye rade nyankopon na ye som no oni adafo e wo ye nsankyerene nyankopon a wo gye ne ma efiri mpokye mu wo gye ne ma efiri amane mu wo gye ne ma efiri dadene mu ti se rade nyankopon afrawo na se enipa ewu na ase ne ebra oni adafo keka wo ho na sane onyame ma efiri mpokye mu esan se onyame de wo ba se sunsum ene honam mu obaye de obehwe wo so enu ti na rade nyankopon de do mabe odwanhwefo a emoa ebechi unwan ya na ato na emoa ebechi unwan na odwanhwefo na wo ye na ene sei ye rade nyankopon na ye so no oni adafo wo ye de wo ye nsentreni nyankopon yemenya me manyira se nyame emfre wa en cha na wo se eye esanse enne ye the bible school ene de eyi sofo na emum enye de awrade nyankopon aye de afre no enye de kristo afre se o meye de dumu na emum ensori akase ni nyina enipa ni mu die na akoduru be pe so se onipa no timi tebrofo onipa na ko school akwadi mu kakra de a yemfa ni ko bible school no onye de o meye sofo enti ba ensori ni bebre wo kra se wonko essa untimi enko bible school wonko university a untimi de enko bible school ene ye de tete won ye de safo no na ede ebe asofo nti wi awrade nyankopon afrawo na se witira anye ne wantimi anko school ni bi dia enya dia asofo no de sa asore no de ubetimi ade aye sofo oni adofo e sofo na ye die no Peter wo kire bible na menum ye ya ye kan ye kan Peter sem no Peter na ya na school ben na okoye endi se ye se de awose obi a wako school na timba sofo dia enya sofo wo preacher e ya fa Peter book no de preach because awrade nyankopon enam de wanko school na kire ye so menum ye no ye fa Peter ngoma ne ya kan ne ye kan the book of Peter ne ye kan ye ka de Peter ya de Peter yesi onyaba ma yema yeni emra ye ho so end time yi na ye ready nyankopon o ye sentreni nyankopon ye ready nyankopon no o ye yaresafo ye ready nyankopon obie kwan na na asofo na ye di won achi no asofo na ye di o machi no enye de ready nyankopon afram enunti na ama entetensore no ebre no enunti na ama ene nipa bebre adwane ekowura okotic churches ni mu no na me de ready nyankopon asese end time yi wo de revival aba na o pega ne ma e wo sankapaka ne mu o pega ne ma okunko ne tiri ni mu na awrade nyankopon so ade tumi andom ne ma na ode gye ne ma e de efri empochiri mu ye awrade nyankopon wo yensenkyeni nyankopon so obesom ye na benante na kwan mu a awrade nyankopon wo de obebo wo brabo wo bekasa amani o manyina de ayedi ma me yetena sori dem 18 years ayaresa ma na ti ampa asofo mpanimfo na omuhunu ma me mobo anopa ma me ti asori dem ka tense na wotwe ye wonansia na wosa wode ba ebeja ayaresa enansia nyina ma me bae wa basa 18 years enti se omo ayaresa bia de na bibisa asofo se enka omo afa ma me yana ena nyame ma ebre nyame ma etete nyame ma ehahai ena ne ebi makodi di yanom asofo yachi ama ya twe omo kra ya kase spell egu omo so ena omo ntimi ne de ene omo bio ena omo de omo ye de eko seye mu na ya na areho se ewiase die bia ewiase nimdie ene wiase nyansa ye de abewura Kristo sumu ama ene omo awrade nyankopon afrom na nkasa enise ona awrade nyankopon afrom ama nkasa na enya platform ona awrade nyankopon afrom nkasa na enya kwan enka awrade nyankopon asem ena na asesafo ena ya omo to anasesam enipa omo efu enti na omo ye de omo nam enipa omo edi omo bedie ne de omo be hye enipa wiase si omo di so enipa omo pesika bi ena do omo abewura Kristo sum no na nye de Kristo aye de afre no oni adofo de Kristo afre no de ono afre no no enya de omo dwuma ye de ebetima ye de aye peda esanse wa wo frɛ ho a wa na de tumi na ma wo
etumi a Kristo jama enipa nyina se obi etimi kɔ abɔnten ɛkɔ kasa bi na ansa na onyade Nyankopɔn ebe use wo yɛ ɔsɔfo Awurade Nyankopɔn ebe use as evangelist no obi betumi evangelical work ni bi but ye wo nipa Awurade ayi ni sɛ wo yɛ evangelist ye obi betumi nya ni so ade hu betumi anya vision revelation but ye wo nipa Awurade Nyankopɔn ayi ni sɛ office of a prophet nipa Awurade Nyankopɔn ayi ni sɛ apostle enti sɛ Awurade Nyankopɔn fa grace ni ma na wo kɔfa apostle ye de apostle ato no so enso enwosa ba akokra eni so what the prophet o enso wo hu hwe enwosa ba akokra eni de eni so wo friend wo evangelist enso Awurade Nyankopɔn enfa enwosa ba akokra wo kasam na trapo se ya asem na amakwa wo nyame asem no enye tra saa o nyame asem na eba wode ene de eni tumi so wo sɛ Awurade Nyankopɔn afrɛ wa tumi ni awode de edi akire enti sɛ Awurade Nyankopɔn emfrɛ wa odiadofo enkoboa enipa no ebegu na ase na emfa haw ni atete emfa dadwene enye de ento omo so na makonua na egu omo so na enwu omo so akoise Kristo beba na enipa eda so te de akonomu enipa eda so te bayie mu enipa eda so okotum ene sɛ okotuni bi efiri okotumu na sɛ obewura sɔre dem na sɛ ɔso obesoma Awurade Nyankopɔn a tumi ni betima tena ni mu a koise odi bewu so ɔno agasa nkɔpɔ ɔsɔfo bi a ɔsɔfo si Awurade Nyankopɔn afrɛ no enso enyade a ɔsɔfo bewu sɛ papa ya ɔba sɔre ɔyɛ okot papa ya ɔba yɛ bɛyɛ bitimu maami ɔbɛyɛ wu maami adwama hu bi etiri mu a ɛwɔ sɛ yɛ boa no ofiri mu na spiritual leader na wo yɛ no na ene sɛ ɛno na ma enipa ɛde ɛbrɛ no enipa ɛbrɛ na so Awurade Nyankopɔn no ɔyɛ sɛntrɛni Nyankopɔn yɛ Awurade Nyankopɔn no wɔsɛ yɛne a yɛsoa yɛne so ayɛ de abrɛ no yɛnyɛ de Matthew chapter 11 verse 28 wɔsɛ ka yɛne a yɛsoa yɛne so abrɛ no yɛmmra sɛ yɛba ɛhe ne yɛkɔ asɔre dem ne yɛkɔ asɔre dem a yɛba ho ne leaders asɔfoɔ na moda no nanso ayaresa no ɛwɔyi ɛne tumi bɔne ɛsaw na sɛ wo sɛ ɔkɔfoɔ ɛpɛɔku na sɛ ɔnya anyame nipa bi ankɔ na ade wokɔwura yɛanom tete nsɔre bi ma mɛsɛ wotima na wawu obɛwu enti ɛne enipa ɛfiri ɔkɔtizim ma na osuro adɛ ɛsiane sɛ ɔsɔfo bɛ na ɔkɔdwa atoa no ɔsɔfo yi a ɔkɔ no wei ɔsɔfo ɔde honho saa na ɔkɔfoɔ yɛ dɛ agye ne kra dɛ ɛfiri ne nsɛm obi ɛfiri bɛyɛ mu pa na ɔsɛ suro akyi ɛsiane sɛ abayifoɔ no bɛsa aba no so asɔfofoɔ nso a ɛbɛgyina ama saafoɔ no asɔfofoɔ yi di ayɛ adidie ɛne ɛnom ɛne sika pɛ sika deɛ ɔdwena no sɛ afɔdeɛ ne baahyɛ ɛne ɔfren baahyɛ tait no ɛba deɛ ɛno nko a na wɔdwene enti wɔfɛɛ ɛwɔ safo no mu no enipa no ɔmo da dwene nipa ne haw ne ɔmo amaneɛ no kɔdaa na no da bɛn na agye ato sɛ onipa bi te hɔ na ɔso da yɛ bɔde bi onipa bi te hɔ na ɔda ɛnneɛma bi ɛne ne bɛda onipa bi ɛte hɔ na ɔda ɔno nkasa tene sɛ ewuo bi ɛsa no onipa bi te hɔ na ɔno ahu na abrabɔ mu sɛ na ɔsu bi mu ne ɛban bi mu but ɔbɛn Kristo mu na egu so ɛhante no ɛno deɛ asɔfofoɔ no ebusa odiɛ ɔmo busa no sɛ ɔforo no sɛ ɛba deɛ o sɛ tait no ɛkɔ yie deɛ asɔre no ɛpagya emu tire nipa ɛbɛ mu deɛ onuadɔfoɔ yi enipa ɛbɛ mu no ɛmfa nkwagyeɛ ma sɛ enipa bɛgu mu yo Awurade Nyankopɔn ɔmpɛ quality o ɔmpɛ quantity o ɔpɛ quality enti Awurade Nyankopɔn enipa na egu na aso no sɛ nipa 200 na onipa na ɛwɔ mu no ebia mienu ne miɛnsa bi ɛna ɛwɔ nkwagyeɛ mu wɔn hwɛ sɛ ɔbɛsane wɔn afiri mpɔkyere mu Yesu Kristo ɛka kyerɛ asuafoɔ na ɔsi lose him onya ne Lazarus no monsane no wɔnyɛ de onya fa ahodie Onyankopɔn ho nkonkono ɛna ɛtwi nipa ba enti sɛ evangelism work ɛkɔ so na Awurade Nyankopɔn ɛho ɛtwi nipa ɛba sɔre dɛm a asɔfoɔ apɛdeɛ ne asɛdeɛ ne sɛ mobɛsane wɔn mo Awurade Nyankopɔn ɛmfrɛ wɔ gya asɔfo dwuma no to hɔ na ti hyɛ abɔnten kɔ kasɛm na deɛ Awurade Nyankopɔn afrɛ no ɛbɛda no na wɔnsane nyame ma nyɛ de ɛmfiri pɔkyere mu na Awurade Nyankopɔn na yɛsom no wɔyɛ nsɛnkyerɛnne Nyankopɔn na asɛm ɛma kɔ asɛm ne ba hoɔden ne tumi so asɛm ne ɛbɛtumi so na asɛm no ɔsɛ wɔsoma na asɛm Psalm 107 verse number 20 na asɛm ne yɛ de ɛsa yareɛ Awurade Nyankopɔn sɛ biribi biara ɛni hɔ ayɛ dɛ ɛhinta the book of Matthew chapter 10 verse 26 and 27 no wɔsɛ deɛ ɛhinta bia ɔbɛbie so deɛ adade ɛkata so bia ɔbɛbie so deɛ ɛhinta bia ɔbɛda na di nanso ɛnɛ wo sɛ Awurade Nyankopɔn afrɛ wo a adɛn na trouble a ɛkɔ so asɔre dɛm no Awurade Nyankopɔn ɛna na di nkyerɛ wɔ adɛn na sunsumbɔne ɛtwi fa asɔre so ɛnɛ akɔfoɔ ɛtumi ɛkata asɔre mu aso ɛso yɛfrɛ asɔre no sɛ ɛyɛ Awurade Nyankopɔn asɔre Kristo asɔre nso ɔkɔtumi baako pɛ ɛtumi ɛkɔva asɔre no so na asɔre dan ne si hɔ na emu nipa nyinaa ɛbɔ abraba a ɔmo yɛ dɛ ɔmo pɛ ɛso ne yɛfrɛ asɔre sɛ Kristo asɔre onuadɔfoɔ asɔre wei ɛbɛyɛ dɛ ayɛ Kristo ayɛ dɛ asɔre Enti minye Kristo asɔre ye Awurade Nyankopɔn na ayɛ som no wɔyɛ deɛ wɔyɛ no kura Nyankopɔn na wɔyɛ nsɛnkyerɛnne deɛ Nyankopɔn wɔsɛ mo kwa mo nka nsɛmpa no mo ka nsɛmpa na mo nsa wɔn yareɛ enti ayaresa ɛka ho nsɛm no waka nsɛm na ma yaresa edi akyire ma ɔmo ayɛ de ɛwɔ mpɔkyere mu nya de enya fa ahodie mo tutu ahombɔne ma ɔmo ayɛ de ahombɔne tɔm so nya de enya fa ahodie tutu ahombɔne efiri nyamemba mu wɔn ayɛ de dadwene ne amanye gom so ɛwɔ sɛ wosane wɔ mo enti sɔfo dwuma ne ɛnyɛ sɛ mafa Bible ma preach ma wie amen ya kapim yɛ de akɔto wɔ
Bible no anasa sofu dwuma no enye obi a oma news e television so da bi sofu dwuma no eye de sunsumu ene honamu adwuma ene ye de ye enti oboa nipa no huhu na waboa nipa no hunamu na obegina na kasam no saa wakasam no tra nipa yi so how dan so amane ebunyame ma so ene ne nyame ma awon twetweda na ma enne nipa obi beti prayer camp na wakọ opimfo bi na wode akọhyahye na enipa atwie duru ho na yakọ akogu ho enti se obi na o Pentecost na ordinary hwa na os sorry cry you movement bia na wakọ pedro na wakọ bi Pentecost prayer camp na enipa ni na atwe Assemblies of God prayer camp Deeper Life prayer camp na enipa ni na de akọtwe ade ego enti anya in the name of the church and so oniadofo na tumi bone no wode ye de wode eye dwuma na na ye wurade nyankopon na yesom no Bible say wo ye nsentani nyankopon na nsentane na wo ye olden days no enne nsentane na afahen wurade nyankopon ni tumi na sana ana enipa yesom no na ya brabo asa enipa yesom no na ya man ye free na akwan enipa wa frɛ na wie bre na ye hwɛ so enye na dwuma no ana se wona wa frɛ wo mo no na omunya chance enye dwuma ana se sen na de etie ama enne nsentane na ekoso nyina o nsentane na ye wuru TV so nsentane na ye wuru net so nsentane na ye tie na akoye fake akoye nsentane na emfrɛ wurade nyankopon abonefo no prepare na omo ye de omo ehye ho eye ene de obonsam mom na eye na wurade nyankopon nipa na wa frɛ wo mo no mpasa ye ponti yensa e wo kotism for so ye ponti o mo yensa o freemason o mo enfre wurade abosomfo no o mo ye de abaifo ene o mo teja so dem se asofo no na me no mienu so ye se wurade nyankopon afre ye no o kristo ni bia wa sabia so se wo bagi yesu kristo dia e wo se wo ye kristo ni ensentre no so de edi wachi enye osofo nkwa na wo sensentre ye de edi kristo so wa ye nyina de aheman ni asofo enti sa wo so ji asem ni dia e wo se ensentre ye de edi wachi na so enne kristofo nyina ya deda efi asofo so ebesi ede emofra enketo aso ye nyina ya deda e wo de onyame fie ne yama obonefo ni tumi na ede etwifa onyankopon ema so di kristo asamami yare 18 good years mami mu akwa kristo esan yare afarisifo emuru ya motiko kum se ye wonansie o ena wo se wo de ode beji ayaresa na adan na wa manansia no na ene homeda ena ade beji ayaresa na nansia na wo se ka yesu timi busa wo mu se enensia na adan na mami mu asan yare sa 18 good year aho ya ne ani bread ene obi wasafo mu na awurade nyankopon dom na ni sode mu obi wasafo mu na awurade nyankopon de adom tumedi ye dom no obi wasafo mu na awurade nyankopon de adom bi dom na asore mpanimfo ko pie ensore mu a tete ensore mu a na ye de saa na ye pia wafiri mu ade esaza baye adoro mo esaza ho bone ahya mo ma ye de saa ye be so nipa no ya boa no se enipa we ye timi wo se enipa o de wasafo mu awurade nyankopon ensa e wo no so obeti me aboa safo no onyame ense wono so ntie hwe a osofo abofra de se de nyame sawo so wan hwe de oba beji wani bonyam enti yempe kwa bi asore pani e beifo na wadada osofo ani ye pia branch enti asore da dani nyina na efun ena de gira saa eni nipa eyira asore da yanka sakra enim konkron ne trene kwan dada na enipa ewo mu so de abaye asab asore panimfo so asab baye mekuo panimfo baye adore ensore mu ena de titimu an ye de to enyankopon ema ego ena adomba nipa bi so a ne ye pia na firimu ne ye pia na firimu na esumu nyuma eni sikasam eni program ente asori akoye format asori akoye dogma ana nipa atimu by Sunday anopa ye be Bible studies ye wi aya ye Sunday school de ewia ye wi aya praise and worship ye wi aya ye dia sakaka ye praise and worship ye wi aya so far de abe preach ya je your offering ye de ye ko asori ya je announcement ye ko asori eno an no dise say na asori akoye na Kristo ba ye sa na wo ye na oniadofo enka ayarefo ka mbe de enya fa hodie wona ho bone eti o musko mbe de eni ye be frem paibo ye be kwa kaba ye wi aya meni apone ye ko na enipa ne yare de eguso Kristo na yesom no okodfo etimi nya ni abaifo etimi enya ni ade ye nyoma bone na menumie no ayese yesum awurade nyankopon ne enne yesunsumani wan ewai yesunsumase wan ewai ya hoode a ye de bo ebubu edwiri ne ewai ya de da awurade nyankopon nye san yesom no wo ye nsentani nyankopon se me no ye be kenya ye ho a wo se ye be kenya ye ho akwanua no ebede ye be yai de afri ye so ye be kenya ye ho akwanua bia be de ebebubu ye nsore ewo nyankopon ahode ni tumi mu na enne wo so de oni eto osofo so a wote wa ene wabrabo aye de ayebasa esanse enne enipa alimiti na metumi no enipa brabo ensam fata enipa kakran so Kristo afrom a wo mabrabo omusu enne de osofo bi eti TV so eye no osofo no ton aye no oye bi osofo no eye deliverance oye se no onu so ebi ye hwe enipa onyaba ma enne na ma awurade nyankopon adom na aye de abrase
ase ewo enipa brabom na awurade nyankopɔn Bible se de wɔnsesa enra ene ne ene wɔkyena wɔte sɛ de wɔte ya na aden ene nsɛnkyerɛni ayida awurade nyankopɔn amenu mienu susum ne Bible se wɔ yɛ nsɛnkyerɛni nyankopɔn na ne na nsɛnkyerɛni na ɛhe ɛna ayɛ de afa nyame ma bre nyame ma yira enti yɛm sɔre Christopher yɛn sɔre nyina yɛ naso bio na yɛbubu nwiri na yɛnyai ɔkɔtfo ne nsɛm no ɔkɔtfo na ɔmasɔre ɛfɛ wiase no ɛnɛ tumi eni nyame fie se tumi ɛwɔ nyankopɔn fie onyankopɔn asɔre tentere ne kono no konkron yɛ de ɛkɔ so na se tumi ɛyɛ dwuma ɛwɔ nyankopɔn fie a ɛbɛyɛ den obi akɔte prayer camp ɛde tumi bɔne akɔhyɛ na enipa ɛdwane to menu mienu nya yitimu se papa yi sɔfo e onfrɛ awurade na hwɛ sɛ de osia ne nneɛma hwɛ sɛ de osi tontɔn nneɛma enso enipa ɛpukɔ wo onfrɛ awurade no so ɛdeɛ na woyɛ ɛde aboa wo man ɛdeɛ na woyɛ ɛde aboa wasafo ɛdeɛ na woyɛ brɔ no a wote so ɛdeɛ na wode ɛyɛ ɛboa yɛnyɛ hwɛ yɛ te wɔsaa ne yɛda ɛna ɔkɔtfo ya yɛfrɛ Christian cancer na ɔmakasa wonam nsɛm nkoa na ɔmoka wonam nsɛm sunsumu nneɛma baako kura nye de anim ɛbɛgye dɛn na asɔre ma yɛtumi asɔre mpani for board meeting kɔhyia wonam nneɛma nkoa esika ba yɛ ɔfrɛ ne tight yɛ kɔ check yɛ nkɔdwene sunsumu ɛnɛ nneɛma bɔne ɛkɔ so enti yɛ mɔmpa yɛ nyina yie na yɛhwɛ ɔmo ɛwɔ haw ne amane mu asɔre dodoɔ sɛ ne tenase ɛne asɔre ma tenase kasa sɛ wowɔ hɔ na bia haw dadwene ne amane sɛ na wɔ yɛ bra na bia wo background na bɛyɛ bi ɛwɔ abrabɔ mu o background na bia bosom bi na bosom a wofiri mu wanya diriba yɛ musabusa saa nneɛma wei na wo ba asɔre akyɛ ɛne yɛ ayere na bro wotua tight de tua no yɛrɛ nyakopɔn ahyira wo na wakeka asɛm na nipa na wɔ ne kasa no bosom bi ɛsan na bɛyɛ de kwa no wanya somdue ɛna bibi na dwuma a ɔyɛ akɔsɔm ne tima bɛyɛ de abetua tight ɛbɛyɛ de no wanya somdue de asom awurade nyankopɔn enti wɔte atwaman mu ana asɔre panifo ne afrɛ ne yɛtuna asɛn wɔte mu a na wɔde akɔbɔ korɔ no ne afrɛ no ne ayɛ de yɛtuna asɛn saa na ayɛ de ɛkɔ soɔ tumi bɔne ɛna edi onyankopɔn ɛma so adentira esan sɛ ɛnɛ asɔfo adeda ɛnɛ ɛnokora sa ɛnɛ enipa na yi ɔsɔfo ɛnɛ yɛmfa awurade nyankopɔn asɔfo bio ɛnɛ ɛnsɔfo akɛseɛ nyina ɛnsɔde akɛseɛ nyina ɛnɛ ɔmo nyina akɔwura ɔkɔtizim mu ɛkɔtizim ɛna ɛyɛ de ɛkɔ soɔ ɛkɔtizim a yɛfɛ no ɔkɔtizim yi ɛno na ɛnɛ asɔfo akɛseɛ yi ɛnsɔre dada nyina na yɛsɔre a na yɛbɔ yɛhyɛ wama church asɔre bɛyɛ na ɛnyɛ nipa baako na ɛyɛ de ɛsate yɛ asɔre bia nipa ba Pentecost nipa sɛ na ɛsate yɛ Methodist nipa sɛ na ɛsate yɛ Baptist nipa sɛ na ɛnso ɛnɛ obi bɛ establish church nyamenya anam adom so obi establish a yɛsɛ deɛ wama church ɔkɔtfo establish church a sɛ wama church deɛ ne yɛ kan wasɛm wama church fo no yɛn nyinaa korɔ no ne apo ɛne awudie amuyɔ ɛna ɛyɛ de ɛkɔ so ɛnɛ nsɔre dada ne nyinaa asɔfofoɔ ne nyinaa yakɔwura ɔkɔtizim mu nsɔre dada no enti ɛnɛ ehunu sɛ yanom ne yanom a yɛbu ɔmo di ne nkwa ne yɛ ɔkɔtfo ɛnɛ yɛwɔ nsɔre bebree a ɛyɛ nsɔre dada ɛso ɔmo asɔfoɔ no mu onua mmienu mmiɛnsa bi ɛna yɛ ɔmo nyinaa da akɔwura ɔkɔtizim mu ɛnɛ saa na yɛ de ɛkɔ so ɛnɛ ɛnyɛ nwanwa esan sɛ deɛ was if the foundation is destroyed where would the righteous be ɔtene ne nyi sɛ wonyina soɔ no ɛyɛ de ɛsɛe a the book of Psalm 11 verse 3 ɛnyina soɔ no ɛyɛ de asɛe ade ɛsan sɛ konkon ne tene ne ɛfiri nsɔre no nyinaa mu ɛne asam so bɔ tene ne konkon yɛ ayera Pentecost tene ne konkon yɛ ɛwɔ yi ɛne Baptist Presby saa so we tene ne konkon yɛ ɛyɛ de ɛwɔ yi ɛne wokɔ deeper life asɔre dem kora nipa ne bi ɛyɛ de ɛhyehyɛ asomadeɛ tene ne konkon yɛ na ɛyɛ de ɛwɔ yi enti ɛbɛyɛ dɛn ɛne Awurade Nyankopɔn ne tumi ayɛ de etimi atena sɔre dem nti Awurade Nyankopɔn etumi yɛ fifiri nsɔre ne mu ɛna ne yɛ di nipa nyansa yɛ di nipa nim deɛ ɛdi nipa nim ɛna yɛ de ɛyɛ Awurade Nyankopɔn adwuma no ɛno na ama yɛn hunu Awurade Nyankopɔn de etumi no nanso ɛntam we Awurade Nyankopɔn ɛwɔ tumi sɛ sɛ wobɛsum ne yie die a na wobɛnam na akɔ mu a oniɔdɔfoɔ ka o kakra wa de Awurade de bɛboa wo na watumi anante na akɔ so watumi ayɛ de asom yie ɛnsɛntɛne ne nsa yo na sɛ sɛ enipa apia wɔn a yɛafrɛ wɔn agu baabi ɛna nnɛ wɔn a wɔn ankasa afrɛ wɔn no ɛna ɛyɛ adwuma enti nnɛ wɔ asɔre mu na ni anibɔne a asɔre dwumadie kora yɛmfa nyɛ de nsɔre bebree nsɔre nyinaa kɔyɛ ɔkɔtism churches ɛna ɛde ɛkɔ so ɛbɛgye dɛn ɛna akristofoɔ yɛ ho ayɛ de atɔ yɛ enti ahotɔ ɛni kristo su mu sese wosum kristo ahotɔ ayɛ de ayera ɛfiri kristo su mu adentira ɛsiane sɛ ɛnɛ asɔfofoɔ no nyinaa akɔwura tumi bɔne mu nti nnɛ hwan ɔnokorɛfoɔ no ɔno hwan ɛnokorɛ asɔre ne ɛne hwan ɛnɛ ɔsɔfo bɛɛ na ɛde ɛyɛ nokorɛ nanso kristo nhyira nka Awurade Nyankopɔn sɛ ɛntam yi Awurade Nyankopɔn ɛyi ahonkronkron ɛne ateneneefoɔ sɛ yɛn kasa ɛmfa tenene ɛne kronkron ho ɛne nnɛ wɔ release evangelistfoɔ bebree a ɔmo kasa ɛwɔ adiifoɔ bebree so ɔmo kasa fa kronkron ne tenene ho ɛbɔ n'abrabɔ ɛnyɛ deɛ wɔka fa ho no nso abrabɔ ɛnam baabi na mmom Awurade Nyankopɔn ayi ɛfoɔ enti ɔmo nso deɛ tumi sɛ ɔmo mfa nyɛ de ɛnyɛ dwuma enti wote hɔ ama w'ani ɛnna hɔ na pɛ asɔre pa ɛyɛ de ɛfa ho ɛyɛ de ewuram pɛ holiness church na fa ho ɛbata
na suru awurade na bɔ mpa yɛ na awurade nyankopɔn ɛmoa wo na ɛnyɛ koraa no wo da yɛ so de awurade nam so ɛnkasa nkyerɛ wo awurade nam so no ɔmie wɔ na awurade mie wɔ so na timi nante na nyɛ saa ewiase yi mu ɛntam yi sɛ wɔ nipa wote hɔ na wo da yɛ so ɛnyɛ otuo wo ni sunsum aniwa a onyankopɔn ɛma wo sunsum aniwa otuo wo ni discernment a onuadɔfoɔ trans ɛnyɛ dwuma ɛwɔ abrabom na saa nneɛma wo nyinaa wo ni bidi a wo senses ɛnyɛ dwuma de a ɛbɛyɛ dene sɛ wobɛtumi ameki heaven ɛno de ɛyɛ no korɛ ɛsan sɛ holiness church a yɛde ho akɔwura mu ɛnɛ ɔbɔnefoɔ no so ayɛ dɛ ɛde nipa abɛwura mu ɔbɔnefoɔ no so de yɛde yɛnsɛm ba ɔbɔnefoɔ nti sɛ awurade nyankopɔn ama yɛntumi adisɛnne yɛntumi ahunu papa ɛde bɔne a ɛbɛyɛ dɛn na hemam yɛtumi ayɛ dɛn yɛtumi akɔ bi ɛnɛ onuadɔfoɔ awurade nyankopɔn tumi no ɛnɛ yɛhunu sɛ awurade nyankopɔn tumi no ɛnyɛ dwuma bio ɛnɛ asɔfoɔ yɛnim wɔn nyinaa deɛ wohwɛ wɔn nyinaa Ghanafoɔ asɔfoɔ Nigeriafoɔ asɔfoɔ US asɔfoɔ Canada asɔfoɔ ade oni bɛbu wɔn so wɔn bi asɔfoɔ nyinaa wɔn bɛfiri Ghana wɔn atu kwan ne mmorɔfo asɔfoɔ wɔn nyinaa yɛ ahwɛ ɛnɛ sɛ hwɛ sɛ deɛ wɔn si ayi wɔn de nyankopɔn te bɛbɔ afɔdeɛ $1,000 ne nyɛ de yɛn nsa yareɛ nyankopɔn te bɛbɔ afɔdeɛ business bɛkɔ so enti nɛ nyamesom no akɔyɛ bɛbɔ afɔdeɛ ba kristo mu ayɛ ante sɛ ɔka sɛ bɛbɔ afɔdeɛ ansa na ho atɔ wogyidiɛ ade nkwa na wɔkɔ brame mɔmpae na wɔbɔ mpa yama no na ɔkɔ ɛso na yɛnhwɛ de kristo so na ayɛ akɔduru yɛwurade nyankopɔn wɔyɛ nsɛnkyerɛ ne nyankopɔn ne nnɛ ɔsɔfo mpo nya dom na wɔtɔn ɛbɛyɛ dɛn ɛna dom no atumi ayɛ dɛn atoa so yɛma yɛni ɛnna hɔ na ɛrenkyɛ na yɛwurade yesu kristo wɔyɛ dɛn ɔba nyame tumi na ɛnyɛ dɛn ɛnsan na yɛn na yɛsom awurade no ɛna yɛama ne afiri n'akwan ho ɛna yɛhunu awurade nyankopɔn yie ɛna nnɛ nnipa bi abɛdi kan ɛna yɛpia nyankopɔn tumi na ayɛ dɛn agu baabi ɛna ɛnam deɛ ɛnyɛ dɛn ɛnsɛ ɛnyɛ dɛn ɛmfata so mepatɔ yɛmfa Bible no yɛnkɔ Acts chapter 5 when you are saying Acts chapter 5 Acts 5:12 to 16 also and through the hands of the apostles many signs and wonders were done among the people and they were all with one accord in Solomon's porch yet none of them rest there joined them but the people esteemed them highly all believers were increasing added to the Lord multitude of both men and women, so that they brought the sick out into the street and laid them on bed and couches, that at least the shadow of Peter passing by might fall on some of them. Also, a multitude gathered from the surrounding cities to Jerusalem, bringing sick people and those who were tormented by unclean spirits, and they were all healed. Bible says Yesu Kristo ewu ko ye na Peter na wo hu Peter na wudini na otwetwe nipa so yi Kristo eka jan say ofa de sika na ense be hye na de otwe sika bia be de ebewu sika no Kristo sa aka tire Peter ya say efiri na kwa unyi fish bio na emom nipa na be yi na Kristo de Peter so ebre na wase tena Kristo na ase no Bible say Peter de Kristo ewu ko ye no Peter sori say odi Kristo hu adanse Peter dina na nipa 3,000 nipa 4,000 nipa 5,000 na omedo mo de ama Kristo ensenkyere ne kase ben na sene se onipa bɔne ni onipa odi awu ɛbɛka sɛ firi na kwabɛ de mesekan ato efiri na kwabɛ de mitu ai de ato mi ni awu bie no ɔbɛfa Kristo de wɔte adwaman mu bɛka sɛ efiri na adwaman mi mo bio de wodi awu ɛbɛka sɛ megyae de ɔntisi enipa ɛbɛka sɛ mɛde megyae na wɔbɛbɔ brabɔ pɔne de ɔnom wi bɛka sɛ afɛ de megyae brabɔ pɔne no de ɔnom sa bɛka sɛ mɛde megyae Peter ka sɛ nipa 3,000 nipa 4,000 nipa 5,000 na ɔmo de ɔmo yɛ de ɛmma Kristo ɛsɛnkyerɛ ni be ni wɔkyɛ sɛ tumi ɛyɛ de edi awurade nyankopɔn asɛm nyankopɔn na yesom no wɔse deɛ wɔyɛ ensenkyerɛ ne deɛ nyankopɔn edi Bible se afa ɔbɔ hu sɛ tumi a Peter ɛde yɛ adwuma no na ɛde ano ayɛ de ɛden esan sɛ ɔma enipa ebubu ayɛ de ɛsɔre enifrafo enti afa ɛyɛ bɛdɛ enipa de bi ba sɛ asɔre dan na Peter ɛbɛwura mu no yɛkɔfa ayarefoɔ Bible se na ɛwɔ 5 porches nto na yɛ de ɔma bɛde abɛtoto kɛtɛ so ɔma ntimi nanteɛ enti yɛ hwɛ sɛ ɔma de gu bɛsɛ da asubra no nyinaa yɛkɔsesa ɔmo the ebai se Peter ebesi etwemu a ni sunsumu mpo etɔ wɔn so a na ɔmo ayɛ ɔmo asɔre Peter ebesi na kɔ no enye Peter nsa na bɛtɔ wɔn so Peter ɛnkɔgyina mu ɛnteateam kabakaba Peter ɛkɔ na ni sunsum ɛtɔ ayarefo wei so a na ɔmo ayɛ asɔre esan sɛ onyankopɔn tumi ayɛ ewu nipa wei mu onyankopɔn ahoɔden onyankopɔn ayɛ afrɛ nankasa
nyame de ne ho sra de ama papa yi enti de awurade nyankopɔn afrɛ no na ɔde ne ho sra ama no no adan na awurade nye ensenkyere nyankopɔn na wɔse enipa bi a wafrɛ wo no wɔse woyɛ na na emusini ɛwɔ asase so na kristo ba yɛ wo kan asɛm no nko ada bi enti sɛ wo ka asɛm no nko ade a me nua ba ma kristo ɛmfrɛ wa onipa biara de wa kristo afrɛ na wɔse me de asɛmpa nko na ma ka asɛmpa no nko ada bi Abraham kana oye odifo Abraham na oye odifo Abraham so yankote sɛ wɔhyɛ nkom bia enso na Abraham yɛ de onipa biara wo de kristo ebɔ mpuni pu na kristo sɛ de madwuma ahyɛ wɔn nsa no wɔn wɔde ne tumi na enipa na wɔn no wɔse me soma sɛ de sɛ wɔ ayɛ de akɔde me soma wɔ de sɛ de akɔde sɛ odwan ayɛ de akɔ patakumu ma wani enna wo se aboa wo na odwan ya wo kɔ patakumu se wonni ahode apataku no omo nya dai omo bete wa de awe ma wani enna ho se de aboa wo nti anida ho ene enwosra de awurade nyankopɔn ede dom ne ma Peter o yeso enipa o Bible se de amaya aka na etwetwa wo hye na akɔsoasoa omo nipa eyare eda mpokete so de omo ni afira omo kwata satam so de Israel na kwata enye na kwata aye omo ebubuafo nyina na ye de omo bugo se Peter besena na ni sunsuma ye de ato omo so ene osofo be dina odidi mas ba kon 2 hours kababa we are some fanko we said demons we say nya akom che ne mpaibo no asaka no wagya to ade che won kwa hu bio osofo be osema be breaki ade be che sa enter da biara e ma eco program manifestation and it take place no obe ya ba sofo be ka che won masane no matwam obe be sa ba next day the same thing obe kwa sori for the same thing na ya na matwam ni efiri he onu adofo se tumi ni wa ma ye wonu se tumi ni won nya bre na gba urade mpa ye na urade emfa tumi ni nya da no mu ade a ye twam ade a che esa ewo ho bi enye sana Onyankopɔn ede wo ye n'adwuma Peter awurade Nyankopɔn frɛ no wo de tumi ede edom no awurade Nyankopɔn frɛ ne ma o ma ye tumi o ma ya ho de ye de eye n'adwuma esanse Nyankopɔn na ye som no ede wo ye nsentani Nyankopɔn ne ye yi de o ma Nyankopɔn afrɛ o no egu nkyɛn ene ne ye de Bible school ene yi asofo o papa ye wo tebrofo o papa ye wo brɛ no wase ye ma ne me sofo onua enipa na yi sofo na awurade Nyankopɔn ene yi sofo eno na ya na eye me dakene no me dwene ho ha me ntiase se emene na kodu pempen so se asɔde mpanimfo tenase yɛsɛ o yɛmfa nipa we ni we enko Bible school ɔmo yɛ de ɔmo yɛ ade ɔmo tumi kyerɛ ade nti yɛmfa ɔmo kɔ Bible school ɔmo mɛ sɔfo na enya ebreben na nipa efiri ase eyi sɔfo ebreben na nipa nti enne abɛyɛ da nti nipa ne bɛyɛ sɔfo na ɔbɛyɛ Pentecost sɔfo ɔbɛyɛ Assemblies ɔbɛyɛ Presby sɔfo ewoma ɔbɛsɛ wate no wɔteme deɛ na sɛ ɔbɛda no a ɔhaw se sofu se ebeda branch anu anye o hawo ya manne e na abeto so se sofu yo no ye mfre no ewrade Nyankopon emfre no de ewrade Nyankopon afre no woni ne wapam de ewrade Nyankopon emfre no woni ne wapam se oye Kristo ni but oni ni sofu wapam enti ebeye dene se obetima ahwe nwan ni yie onwadofo odwa nwan hwe enye ade a ede eye bete de ewrade Nyankopon emfre nipa ene na asofo ene ede efre nipa ene ne o ma Nyankopon afre no entimi nya adwuma na ama senkyere ne ade agira ama Onyankopon ni munyam ade nipa tia sorry de ba de biara da dwene Peter o ni sunsun o basia ko Peter odu aye mompa ye mo de twam o ko na osunsun e to mo sona na yaresa edom ni akwase sa yarefo efiri ya ne ya enne woi ayaresa yira e wonyame fie ene ni swade hu ayira wonyame fie ene tumidi ya ayira e wonyame fie ne enipa de ahodene enipa ko deliverance ba ko ho a 2 hours na enwe de enkol asan se de awurade Nyankopɔn ahode de asa wonyam obebra san di mo ba ko timetu because tawafo nyina we wo empra we skani bre we tie bufuo mu we entinipa ahia ebo mpa ye nyina obia de e woni sinto ti ya na Kristo kra adom na ya na deliverance bo ebitimi nya de enya omofa ahodie ya awurade Nyankopɔn wo ye nsenkyeni Nyankopɔn hu fi ye dey firi mu na ekɔ na me no ye Kristo anamusidi a ade na ye de 2 hours ni twa deliverance ba ko ye de 3 hours Bible say de Yesu Kristo ene John ni James ene Peter ye de ekɔ people no so no ye de die onipa bia no ye de wo yare etwere bai Bible say esuafo yi toro ho de kaba sa o mantini anye de ansa na yare ko say Yesu ba ya papa ni kan no say o esa o mu gidie mi ne mo nantin ko du da ben ene mo ye de mo nya gidie na adeban we age akom kyere ene mpaibo ye ma situation ma ansa na ya akom kyere mpaibo uyo Kristo ni a da biara prepon na Kristo say age sa akom kyere mpaibo ade na Kristo anko ya akom kyere mpaibo Bible say wa amase nyame na emom oba se nipa da biara da o tie Yesu ko people so na o ko de mpaibo ni akom kyere ti wa de wasiesie ne ho de wasiesie ne ho dada o enso enne asofo problem by I was you we dey I so ko fasting 2 weeks I so ko fasting 1 month we dey only 3 days
just a safono or mamma din neither as son and yet to your chamber situation be arise and son nipa akoye fasting so we you Christiania o program when I'm fasting prayers yes you know I prepare the mutino or born in way day o two once neso esua for ne bread into afi Peter mo de tom to say na ne mpaibo anya na yenye ntia na Christo for Peter mo so ne Yesu na no mo etimire bi Pharisee for ne bebusa say na adai e na John esua for ne de omo ye akomchene na ene mpaibo na wasua for de omo nya akomchene no se de ayefukuru ne ayefuyere no ewo de ewo mo chene de ebeye den no ma ye na ofuru mo chen ya ti ofuru mo chen na Peter mo say no waiting room no no mo twen Pentecost day no mo twen jam wo de ni tumi ne bom so no na omo build oni odofo onyame mo nkonkunu etu ho obotons enti edie ne si ukwan se wontumi fa komchene mpaibo na mo situation mi ehye wo so o ma eni oba bi e de nyankopon wo ye chenchen nyankopon se obetie ma fra Awurade nyankopon obe na tetene ni konkunu ye ma wo na mu na se wantwe wo afu na de akomchene mpaibo beta akira situation na wo mu no be se obebɔ mpaye ebekɔ yare bia adaw so no tumi boni biara etete wo no de esoriti awusika de ma wani gye ewie opeye no se wado ye fi na se wo so de beto osofo so de a onya obetena wa esesan bia nye de emba Chanse enna asofo a ye ne omo enam die akoye ensem die ensem ebebre enti Peter twema no ne sunsum ato mo so onuadofo aden ne asofo timi gina deliverance ho enne osofo beko program a oba chese oh me de me saka onya me de enso ade be chi the same thing hwen se sa de wo ha na wo matwam so na enye den ntwemu ya nante Awurade Nyankopon akwan so ni Nyankopon na yesum no wo ye nsentene ni Nyankopon se ye besum ni ye ni nante na akwan so a ono so be de obeboa ye na waje afidi enye de enfata bi ni tumi ne wo mu se wonkukuru etu mu a Bible se wonkukuru ne ba asuafo no so ene de atom ayara ade akyede de edom mu onuadofo onipa bi Kristo afre watew adom na enso ye mre ye aduane ye de ensuo ye de ena ye de o Kristo ni da na dwumu nyina o Kristo ni anopatu animere empaye o mobi anajonso a wada saa so ofre no se o Kristo ni o ofre no se o ebeye de na beye entimi so ntia o we anadwubia wo koye de dwuma okotwe de bia o mu ye o miti free mercy ahon bone enye de entum ensumino de bi edaye de yetrawa me wo se afede adwuma na gu awie afede aware na gu awie afede yare na dia koduru de ansan ye frase de akobo empaye nti obi e de esunsumo etimi to obi so ema ne san e de enya fanwudie yekosoa ayarefo ebre obi Peter ema na bo mpaye asa omo yare na me no mu ye Kristo be ne esumi Kristo na Paul esum no nya no an esumi ye na Peter sum no nya no an esumi na enne ayaresa na ewoi enne ediye na ewoi enne konkona brabo na ewoi enne tumidiye na ewode ewoi ayira afri ya brabo Acts chapter 19 verse 11 going also now good work unusual miracles by the hands of Paul so that even handkerchiefs or aprons were brought from his body to the sick and the disease left them and the evil spirit went out from them. Bible said there onyankopon wo sra de ebusu ma po ama se hanky ena se hanky egu na se apron egu no mpo no se obi efa na odi tu obi a oyare so a Bible say na ho de esane no se obi ayare na odi ne hanky ekoka po a na odi koka yarefo na ne ho de esane onuadofo Awurade Nyankopon wo ye nsentene Nyankopon nyame na yesum no Paul na oye Kristo ni mapa odi na brabo si wo yie Peter de na brabo esi wo yie me no mienu ye de ya brabo ebesi wo yie a Awurade Nyankopon ono Peter ensini wo ono Paul ensini wo Peter eka Acts chapter 10 verse number 34 was afei na me wuri se Awurade Nyankopon wo nye nipa mu yimu na enipa biara wo suro Awurade na wo sum no no ono na oje no se wo suro Awurade na wo sum ni yie a Awurade se de was na mo ne bonnefo mpo munyim se ye de nyoma pa ema ye ba ha ma pon se me Awurade Nyankopon onia Awurade Nyankopon wanfa ne doba ba akupa eye Kristo ankamewa ayaresa e na ode beka me wo onye adwuma sam na ode beka awo na ode da bi na nso ya bo Yesu ene ye ban no eno na ama enema bebre aye wo ya brabo mu Paul hankio eguni pasona o esane yare eden said ye aka ne body aka Paul hank de e body ekura no enti onyame ahode ni tumi we kire tumi ene ahode na de ewo ne mu enso me ni mienu ya da no ya de ya da na ye nipa bia na nkasa na abaifo aba na ye bebo ye ba
minimini pa bia wada asɔre ɔda yɛ ɔso da na obi di bread etwitwa no ɔsɔre na na chi nyina yɛ di bread asensan na emota ɛden esan no pram onyaba ma ennyoma ɛwɔ wiase o na sɛ yɛda na abayifuo timi ɛto ɛbɛhyɛ wo so wɔ wo dɛm ɔkɔtfo etimi tena hwehwem na yɛafrɛw na yɛka nsɛm na ayɛ hɔ how much more sɛ okristoni ɛna wontimi ntena ase na wonkasa na baabi abayifuo ɛde wo sikasɛm akɔtoɔ tokura abayifuo abɔde wo nsɛm abayifuo timi fa ɔkɔtfo timi fa wo picture ne yɛde ahyɛ bɔtɔ mu ne yɛde ayɛ nyankomadeɛ ne yɛde akɔto poase ne yɛtutu fam de ahyɛ na esi ɔmo ɔta so 10 years 15 years da biara so wokɔsɔre kaba na tumi ne ho mu no ɛyɛ na ɛwɔ hene sɛ woyɛ okristoni mapa wɔ nyame nkonkoro atu mu a wobɔ tons na yɛtimi de wo picture ɛhyɛ bɔtɔ mu yɛtimi de wo din ɛhyɛ bɔtɔ mu yɛtimi atu nsɛm to yɛtimi kyekyere no ɛtia wo yɛtimi de bibi egyina hɔ na yɛafrɛ wo mu abɛtum ne yɛaka sɛ afiri ne de ɛne de yɛde ohia to so na ohia di wakyi ɛne de yɛde yareɛ to so na yareɛ ɛda so ɛne de yɛbu nan ampa wo kwa wɔse me kra me kɔ no maanyɛ hwee na ne okotia baabi kakam na ne nafo kyere ɛwɔ ha na ne nana ahono abɛɛsie ɛso na wɔfrɛ no mu sɛ okristoni yɛn nyankopɔn na yɛsom no wɔyɛ nsɛnkyerɛnne nyankopɔn ɛno nti na ɔse wɔ biara wɔsom awurade no wɔnyɛ gyidie na ɔsom no yie na ɔsom no honhom ɛne deɛ ɛne nokura mu yɛnsom awurade ɛwɔ nokura mu yɛnsom awurade ɛwɔ tirinwi mu yɛsom awurade ɛwɔ yɛ feelings mu ɛno na ama yɛ brɛ ntiri mɛ onyaba ma ɛwɔ sra awurade dudum obiara awurade nyankopɔn ɔmfa ne nipa ɛma nkraman wɔse ɔmfa me ne nipa nyɛ de ɛma nkraman enipa ɛnsom ne yie ɛkraman no kraman na ɔfia na wasa yɛ de akɔ ho enti onipa a ofiri bɔne mu a na wasa akɔtena bɔne mu no saa ɛna awurade nyankopɔn adi egyina hɔ wɔmfa ne nipa nyɛ de ɛma sɛ watɛw ho afiri nneɛma bɔne mu wagyae adwaman wagyae ɛnsa no mo wagyae korɔno ne apɔ no wagyae deɛ ɛnsɛ fatabrabɔ bɔne na onyaba ma ɛnsa nkɔmu bio ɛntena wana kasa da kɔ ɛna deɛ mekwan dɔnsa na wakɔ nom kakra yee me wɔfa wawi deɛ dabi na ɔmepɛ na asɛm na mikotwa kakra na wakɔ nom nsa kakra yee wi deɛ me na fufuo mi na ɔma nkɔ a me pesika kyɛ mo ɔmo deɛ wɔn ɔma nkɔ me na ɔmo kɔ ɛda me tweba akokora ɔmo bɛma kakra asɛm na onua sɛ wagyae wi no magyae nom wagyae nsa nom agyae ɛnsa nom wagyae kɔnkɔnsa wagyae bufuo watwe ho afiri wiase namfoɔ no ho a ɛma wo nkasa wo ho kyerew nti wo sa akɔ ɔmo nkyɛn akɔ ɛsɛ wo sa no ma ayɛ dɛ akɔyɛ baako na ɔma ma obibi ato ho sɛ wobɛyɛ nwunu a yɛ nwunu wobɛyɛ hyɛ yɛ hye wopɛ sɛ wo awurade nyankopɔn anim onyama nante awurade nyankopɔn anim yie na awurade nyankopɔn wɔde na adom ne ma wɔde akyɛde adom na okristoni biara ade ɛde ɛmosra ɛyɛ bonus ɛmo nipa wɔse deɛ hwehwɛ ɔsoro ahenni ne tene ne ka ne deɛ aka nyina wɔde bɛdom wo ɛnsɛnkyerɛne ɛnyɛ deɛ ɛdene nanso ɛnɛ ade ɛyɛ nipa dene ɛne nsɛnkyerɛne ɛno nti ne nipa ɛtudi nsɛnkyerɛne sɛ obi hyɛ nkɔm ɛyɛ nipa dene obi nye wɔn sare hunu ɛyɛ nipa dene obi bɔ mpa yama bibie si ɛyɛ nipa dene enti nɛ nipa ɛde ɛdi nsɛnkyerɛne ahyia yɛwurade nyankopɔn sisi ɛgye na asɛm di a yɛ mmom na nsɛnkyerɛne bɛyɛ dɛ ɛbɛdi akyi ɛnyɛ ne ɛbɛdi deɛ nsɛnkyerɛne akyi enti ɛmene bi dui ama nipa bi Paul ɛdi Kristo din ɛyɛ anwawadeɛ na obi di ne hanki kɔ kana na ne ɔyare na ne ho ato no obi di ne nsa ka na ne ngusa deɛ ɛne na sɛ we Paul ni hwɛ Yesu din na ɔde yɛ oni adɔfo Yesu din no na Yesu din nye obia ɛne bɔ Yesu din a biribisi wɔse me din mu betutu ahobɔne me din mu bɛsa yareɛ me din mu bɛbubu mu bɛdwiri nanso ɛnyɛ obia na Yesu din no ɛyɛ dwuma no obia wɔte konko ne tin ni mu ɛna Yesu Kristo edin na ɛyɛ dwuma no yɛ wɔ nipa bi wɔ Kristo di adom no ayɛ dɛ adom no enti wɔte bɔne mu wɔte papa mu adom no yɛ dɛ ɛyɛ dwuma saa bɔ no sɛ ɛmene ne bɛdu no ɔbɛka sɛ firi ne so kɔ wo a wanyɛ deɛ tene adom no deɛ wɔde ma ampa na wode set captives free nanso wammɔ abrabɔ a ɛsɛ ɛfata enti wonyɛ adeɛ ahenni no mu nyɛ dɛ ɛnkɔ yɛtwa so enti Paul ɛdɛ ɛhanki egu ahia ɛdeɛ ɔma yare soɔ ama ɔmo nya ɔmo fa hodie ɔna hu bɔne ɛtire ɔmo mu na hu bɔne ne ɛtutu o oniadɔfo ayarefo ɛhu fi hu bɔne ɛtutu enti wei na jiw ni bi jiwfo bi ɛwɔ hɔ ɛna ɔmo ma se na sɛ adwuma kura nya den yɛ kwa ne yɛ ka se keka ka nyoma bi bomo sɛ de ne adifo atorofo yi o se mehia kakra mehia nyoma kakra na makeka bom na me ya kwankyerɛ nyoma kakra be ne keka bomu Yesu si amfa ne din no ɛso kɔ yɛ sɔfo ne sɛ obi hia nyoma kakra o de 2 million wo atua o de 3 million o de 5 million konkon ɛtiw mu ade na ɔma sɔfo bi akɔgye aduro no obu o ade na ɔma sɔfo bi ebiri wani si no osisi wo awurade nyankopɔ si yɛmfa ne din wa ankase yɛnkɔtotɔ nyoma bi amu eti nyoma bɛn ɛna ɔsɔfo ɛkɔ keka bomu ɛde ayɛ nsɛnkyerɛne ama wo
Timenya we kakra ene nipa no be gyina ayiso aya na ensam kaya na otie kra ya na esere was meba meke kanyo ma bia bom meke ka ko jan na makeka makodo to we na maka bom nuadofo saa ne mo ye wode koye den ene ye bri enipa ni so ene ye demonic oil ene ye di manipa ye demonic bundle ene ye di ye manipa ye demonic calendar ene ye di manipa ni dino ene tumi e wo mu se obetie Awurade Nyankopon edin na dia obegire di na benante na akwa so a ensenkyere ne be ye de ebedi wachi ensenkyere ne enya dia eten ensenkyere ne eye bonus mu Kristo ni nanso eye Kristofo adene ade esanse de ya brabo enye de ense emfata so obenante Kristo akwan mu ya yare ba obebubu tumi ba obede obesi ni kwan beye entimi twimfa wo so okotuni entimi twimfa wo so woni beye mompuni mpu ema wo mpe ba bi mfa woni okotfo mompuni mpu ma wo mpe ba bi mfa da bi na me beye betina fia na me betwane ya beye no se die enti de na hawo da bi wo yo Kristo ni wo se de tew mu no asusu de obi asenti abai abusua fie se me meti wo abusua fie na wo tumi wo ha due obetwane ya jame obekọ because they were too no into a fear na with him no bro no na what no take dominion or take territory e diso e what o ka kire de Jesus what baby a wo de na besimi de ho amaw enso what baby a abaifo kwati obu a wono ani fie kwa abaifo ti be meeting ho e beje den no abrabo ayede akoso Kristo sum no onyankopon na je sum no o ma ne metumi ewie ni akọ me pato eti ohun se Jew for emai ehun se Paul de Awurade Nyankopon edi ne yeduma no so enya dene se we de wodi Jesus di nya na yi ebeye bi na ya de ya hwe ye hwe de eto wo mo me pato ye to aso 15 no 14 no me pato ye to aso 13 Acts chapter 19 verse 13 going or see then some of the itinerant Jewish exorcists took it upon themselves to call the name of the Lord Jesus over those who had evil spirits, saying, "We exorcise you by the name of Jesus, by the Jesus whom Paul preaches." Also, there were 7 sons of Sceva, a Jewish chief priest, who did so. And the evil spirit answered and said, "Jesus I know, and Paul I know, but who are you?" Then the man in whom the evil spirit was leaped on them, overpowered them, and prevailed against them, so that they fled out of the house naked and wounded. And the Bible says, "Na Jew for embaby enso wo ho na omo so esore ta say di esentene nya de eno ase obeka say Yesu enti omo sore ye no eno omo ye de omo ata ko pere omo eno omo ko pay obi a we di mo possess emerante 7 eno omo de ni bo possess e ko share dem say ne nde ye Jew for ma so for panimba ye bebubu ye bedwiri na so for panimba o no di part 7 no ko fire obi a demon possess no we de ko share dem ena ka baba ende Yesu di edi Yesu na Paul edi tutu ambone na Yesu edi tutu ena Bible say demon yi ebusia di pa ya demon tini mu yi ebusia mo say demon na tini na ye ho mai ba na hodin ena o say Jesus de minimum no ampa Paul so me de minimum no na mo so mo ne hwan ene de ebe wo mo ena tumi yi demon ni eso mu ena Bible say wo lem lantie 7 ni Bible say omu bie epono omu dwane no na omu konyina na omu ye de omu ye naked enti minu bie no ya okwasori ya meserew saa de omu wani na wo enka bi da wo ka bi jai osofu bia a wote na na ase no enka se we Nyankopon enka bi da se wo kọ asori bi se sofu ni firi nyame o se wo firi nyame o enka se we Nyankopon ade a yenim Abraham nyame yenim Isaac nyame yenim Jacob nyame enti se nyame a wo minu bie ne yesom no se Isaac nyame ya Abraham nyame a Nyankopon bo din se Nyankopon wonnim nyame a wo som no enti ade na akobọ sofu we din se Nyankopon no ti sofu bi sofu for bi timi chanze wo bo pai bon se we Nyankopon bo se mi Nyankopon na ye oni adofo saa ukobọ ni Nyankopon na wonnim nyame a wo som no ti bebere ko prayer camper na obọ mpa ye onim se obọ mpa ye kire Awurade na obọ mpa ye kire dimu so obọ mpa ye kire abosom obọ mpa ye ma ensuo ukọ prayer camp se wa sorry na obi baye program anasa wo sofu se obọ mpa ya sa ekwa na fa ho adwene
who say baby I want no say you will nature to say you ni obi nyankopon ye de nim ne Abraham nyankopon Bible ye de akiri etima obi ma tell say bobi mi nyankopon di na wonim nyame amesom no wonim nyame asasofo no som no nti adai na ensuna e Christopher ene ye wo say we nyankopon no ya bosofo no di enipa 1000 nipa 200 nipa 300 nye nyina isi we nyankopon ye bo di wa mo na nyankopon na obo no nye ono na ofre no ti se asasofo no som bosom a ye bosom no na enyam e na bofre no asasofo no esum demon na say demon osum su a na e Christopher ye de gu asori de nti se wa mo wabra bo yi a demons ebeye usi to wase de po nyankopon no enti wobetuma ka say Abraham nyame ene kasa ene Isaac nyame na Isaac ni ampase Isaac de demon nim no Isaac de awurade nyankopon ensu nim no na me ne umie no awurade onim ye me ne umie no demon onim ye sie nyankopon ma na onim se ye kwasore keke onim se ye te adwaman mu ene di nyame di akatekete enti wusu ene ban na awurade nyankopon onim o abrabo bia so a wo bo no demons no a onum no enti bebre ekobo deliverance a honhom ne timi ka se de wan free wan kwa adwuma ye bedu no otimi kwa apa no to ma se wonya ne na asa enya ne 4 days ono oba bi de ekoda me ka se ekobo deliverance bi na manifestation here dey take place na enipa egu enipa a woka ye hu anim ase se wo ka se koyese na wo ba betutumi wan free wan kwa obehu na demon ne ka se asem na wo ka no so na ato enipa no so ti ahobone na wo kotutu no woni mutuma wudie chance o sunsun o yesunsun enti wo dia wo ya no begina wo betunu no o hwese ampase enipa we right spirit na ewodi mu a odi betutume anase wono wo ye wo bedi akirefo ni bi na demons egu onipa obo deliverance no afi na wape ba bia de agina dikin wa ebo deliverance na demon e ka chense ni demon possess e ka chense se wa mpa ba bia na to metumi na ai de wo no utumi be no tumi papa na wo mu dikin mu a ne demon e ka sa chenisi enne wi ase asei e wi ase na asei wi ase asei e duru boni wi ase tin senkyere ne abasa no ye hunu senkyere ne abasa no nanso ka Awurade Nyankopon na ye de ye som no ka wo ye de wo ye Nyankopon a o ma ne matumi ema ye de adwuma nanso enne nipa nyina ma ne ye fere Awurade Nyankopon ekwan ho enne ya ma obonsam ena ye de enye tumi e wo de e wo Awurade Nyankopon e de ema eso Awurade Nyankopon ema enyina e de eyira Luke chapter 10 e kan se bi enche e bi nyame asem no be de ebebe wi Luke chapter 10 verse number 19 Luke 10:19 e kan se bi or see behold I give you the authority to tremble on serpents and scorpions and over all the power of the enemy, and nothing shall by any means hurt you. Awurade Nyankopon se wa ma yetumi wo ni nyanya nkyere ene obonefo ni tumi nyina so se yentietia so bibia ntumi nye de enye yehwe mehu obi a wokwa anya egufuma wotietia so na nya na sore na bebo na hwe se ade na etietia me so enti Awurade Nyankopon pese wo kire wo se wo de saafo no ahye wo na ase the bema aye dwuma wo mu se ampasa wo nkuku ne de atumu tonso no de wo bo nenso wa bonya saa de na wo e wo se hu bone na wo se wutietia wo mo so no na omomom na e de etena brabo so ti Solomon kan wo se enne enkoa bom ete aponko so na de hye enamfom saa ne akwakoye enne okwadfo no ene ye hunu mu se omu otumi enne ye hunu se abaifo e wo authority ye hunu se freemason fo e wo authority ye hunu se abosomsomfo e wo authority Nyankopon ma tumi a Kristo e atom ye no ye Nyankopon na ye som no o ye Nyankopon a ye de o ye ensentreni Nyankopon enti wa ma ye tumi se ye de ye ntietia wo eni nyanya kire so na biribia entimi ye de enye ye hwe emu bia entimi ye de ensori entia ye nenso ene yesura wo yesura nyanya kire ene yesuro de yesuro obodefo no yesuro obonsam e de etumi enso Kristo e de yesu tumi ya de amaye esanse ya brabo enye de ense enye de enfata se ye bema ya brabo aso Kristo ni ya onua be ye ntimi niguso tumi bone hwan ene se wo ye okoto ofie wo ben na se watena ofie a chento betima se wa brabo nenso ya brabo aye bone enye de ense enfata Kristo eno na amaye de ye bibia enye de enye yi no John chapter 14 verse number 12 so ka sen bi or see most assuredly I say to you he who believes in me, the works that I do, he will do also, and greater works than these he will do, because I go to the Father. Now my Father. The Christ will catch them say, "Samedi umi enu eji ni dia ayaresa obesa ye no, osi ebesa no double."
Yeah, to say double, blessing double, musra, essay, say, double, be I was one double, no secret to apply in Timmy. Christo said, oh, yeah, you know, I had a sow, obey, you know, and some pacao, becan, a crow, between, you know, who wanted to name Abraba or boy, you know, Christo says, I mean, no, Jimmy, dear, Numa, obey, you know, ye bay, Nakasi, and ye bay, Nana Cassian pa, as soon as so, and ye bay, then they did my Christo, obey, you know, would it be a was as you saw, was so I ye, and the Christo bay, and move on. Why the betting I yank to a yen, Timimpo, yet, and they had a Christo for Christo de biara no na mountains do obompaye o yakom che no obompaye wo chereche wo kasam wa wo yadwuma na wo mra ho de betumi aye se adwuma na Christo yentimi nipa ntimi nye eso Christo si se ye gini di a nti anope se no mienu begi Christo di a yare bia esoriti aye amanye bia eda yabrabo so koda na bia asore wa yabrabo no Christo ebe kasa ema nioma nyina ede ayetin Christo ne kasa ma so chi eyedin Christo ene kasa ma de ni wo ede eba Christo ne Fred ye ewu ema ne sore onyankopon na menu mienu ye de enwa to no so no se ebenye gidie wo yimu na ya nante na akwa so ya ye nyankopon ono ne tumi wo ye nsentene ne enyankopon anopa awurade nyankopon wo nhira wo ompagya ne nsa ewo abrabo so onfa mfiri adom enye de enkwa adom ruso mu de aye den ewo abrabo mu onye de omane enye mereme de wani da so asa no omane da so meremu na awurade nyankopon honhom no ensan kenya bi as for 31 no bible sina abra na esuafo no eka awurade nyankopon asem no jifo ne sore ne ide asofo mpanimfo no sore etia wo bible se omko hye de mo bompa yese awurade nkam bio na abrosane wo so ma onyame anwode ni tumi eye kese wo so anopai onyadofo wunya bra sanopai na abenya bro se wi se numru ma wani emra wo so ko hye wo dem nya bre na fatoro no sua awurade nyankopon asem na sere awurade amwode ne kenya wo ho na de echichire wo ya na de bia me de ade amesere ne se de ehye wa bra boso ama wuntimi ne wo ho de last bia da wo so spell obodefo na kase gu so efie bosom ede wo eye adwuma ehunhum boni bitimu beye wo ade biara ema wuntimi enne ho no de esoriti awo adwuma esoriti awo sika esoriti awo kunu esoriti awo ma ema wuntimi ne ho no ma wani emara ho so na kenya ho na wo kenya ho abede obetimi yi akonia na ede afiri wo so anye sa yete wa de hunhun sa na Kristo epie ne munyamu na ya ma trouble bi ataye so ya ma ya bra boy ayede aye basa ye de ni to osofu bi so a osofu bi nya ready ono odwene ne yere ene ne made ho sa na so odwene wo yere no made ho ti ebeye dene se osofu o de nipa 200 300 500 ano obetimi asa fa odadwene na se obekanya ho de a akonia bi a ede eda wo so no obede obetimi ede eye firi ho Jacob papa Isaac ayde esira no na Esau ye panyin nhire ya ede abo no Jacob ede anitie ne adada ayde agi nhire Jacob eba Esau bai Isaac o se Isaac me papa ene me de aduane ba wo so hira me no o kan asem bi o se unia na ede ketwa na dika bagi nhira no na emom se ubekentene wo ho a akonia na da wo so ubeyi enne me gina Yesu Kristo enwo sira mu ekasa a kire onyame nko an onyame mfra yare ne de wo ho amane ne wo ho dana ne wo ho na emom se ubekenya wo ho a tumi bone abuhwe mu adene ene wo hye agana for e wo terms bia na emede obia se de fie eden timi nim me hye agana ne wo se de fie de emere obia se de fie eden onia obia se de fie eden se ne obi nti wo no ka hwe me fie de eden wo ka wi hwe me se fie nya se me fie eden se mu de na ebo ko etimi yetokwa go adada ka se me fie eden obia se de fie eden na so de wo timi ne wo mienu mu no wo so se ne de wo fie no se wo bekentene wo de a saa akonya na adena eye wo de fie eden no ebeye de ebeye mere no men sama ekoso ewo fie no dadwene ne ohaw ne amane a efie abosom efie nkonya adi tu nipa so no se me no mie ye bekentene wa ye be ye fie ho enne wo bonefo na amane ho mene so no wode ohaw ne amane wode dadwene ewiase akono ewia onyame ma no ye ma yani embara ye wo so nyankopon ye sentene nyankopon wa ma obi atumi wo se obi biara oba mo so wo se oka the book of John chapter 1 verse 12 every day nkan wo se wona waji mi di ye no wona waji mi di ni di ye no me ma won tumi se omeye onyankopon ba na ye nyina nso edi ada se Yesu Kristo oye oye onyankopon eba obetena asase se onyame ba ye hwede na brabo eyeye tumi bia entime ani no so tumi wie na dwuma de a na ye nyankopon ma de a ye hu se wa ma ye tumi o ya gi Yesu adi na ya gi ni din na didi a wa ma ye tumi se ye nya ne ba na wo ye onyankopon ba de a ede ene odadwene wo ye onyankopon ma de ede na adadwene na wo kan the book of Romans chapter 8 verse number 14 was it those that are led by the Spirit are the sons of God. Ewurade nyankopon eni wanim emfa nkoto amenem. Was it the steps of the righteous are ordered by the Lord. Se ewurade nyankopon hu medi wanim a o man nkoto amenem, o man nkoto bonefo na so ochi mu, o matumidie ni panini enchichiro. De aka me no mienu nyanse de se yabegine di
ni di na di na o me tumi se enye ne made a ma emma tumi bi ene de eni uso emma beyi eni uso anti aya na me rent me ho se obeyifuo bi okotuni bi freemason bi ahoboni bi be confess ye was me na be kum no me na me say no me na me ye ni se no Kristo ni ne abre na wakotwe sekan what the sekan e coin o Peter twe sekan Jesus so mfa nkose na wo twe sekan a wakum wase wade o sha akotwe sekan a wo be say wu sekan no fa sekan ne to yakoje e de eye mpaibo yesua se yenhye amo no the whole amo no Awurade Nyankopɔn nam so de ekasa kyerɛ ye fa amo ne hye na so de gina na obebubu obeduri ye Nyankopɔn no wo yensentere ne Nyankopɔn dia aye dadwene e wo abrabɔ so bia sɛ wo besɔre a Kristo ebeka ho na wanya fa ho die anope Kristo omwa wo nhyira wo na onkenya wo sɛ wo gina anope sɛ wo bompa ya sɛ wo soro amode ne tumi ema wo sɛ Awurade Nyankopɔn wo nkenya wo sɛ de Acts 4:31 no wo kenya asuafo no na de tumi ye kese no de ho odi ne tumi ne de enye kese e wo abrabɔ so na onfom firi adom enkwadom so oma wode a obetimi de gina na watwa fa ahoma ani wudie de ani wo esori tia wadwuma esori tia waware esori tia wudwuma so se de be ya obenya sodwie na wasetrem ebe efe no wetimi asom Awurade Nyankopɔn yi anopa yi ebia na wunim Kristo wonfa ne se wo kra no waje nkwa anopa yi wutie Awurade Nyankopɔn asem ekonya yi ebia ma se wo befa Yesu Kristo esan se de ye pri ye hwehwe nyina ye begya wakɔ na ye kɔ a ya asase so ose de Yesu ti ya yebedi asase su nipa e wo se yetimi di asase su nipa na ye de yesa ekɔ osoro so de ekodi oho nipa enti ye di asase su de ye ntena asase su emoamoa ye ho yebedi asase su nipa na yakɔ soro so akɔ de ye nyaai emobonefo ne emfa de emfa asase eni so asase Bible se e yahotefo de edia ti se anopa yi obeso fa Kristo ebre abi besere se obefa na se wo kra na wagenkwa se wo bia wo kwa sori but umpa mu fa na anopa yi ekonya ebomo a ebi so a wo fa Kristo se wo kra na wagenkwa bomoden na fa no na nkuto ne ba wabrabo mu a obesesa enyoma ma wotia no pe bebo mpaye na wo fa Yesu Kristo se okra no agye nkwa wi ana hotifo ya bompaye na ye de asem no ayede abewiye achi ye bompaye obekadi machi Awurade Yesu ana pe meda wase se wo humobro no tumi ayekese wo mso papa me yodi bonye ni mensem fata Nenso wo humobro no tumi nti ana ma meda so te ase ana pe mi gitum se oba asase so obefa akwate bi o me dadwene me ha ne mamman ye nti na obewu ma me se de be ya me nko wo mu ana pe mi de makoma epai mu ka na me de makoma agidi na me de mano pai mu ka me fa Kristo se me kra me nkwa ene maje nkwa me di hene ewu me mu papa pe me di firi owo mu ne mu abusua mu mu eno me nsem biara me de me hukore mu Awurade nkyene wo mogya ne enseti me free na papa ano pai ma utumi no ahode nye kese wo so cho me di ewu ahotefo mu ne mu na opie woni mu nyama ma anya yeraba bera wase se odom for wadom me na wo humobro ayekese ewo Jesus din amen pacho oni abompa yi a Kristo wato nsafre no no de wo yebobru hu agya se ba bia befre ni bia opa anopa ye bepa asore pa a ye ka konkon ne tene nsem ye konkon ne tene asore na na omo abom asom Awurade Nyankopon sanse Bible eka the book of Hebrews chapter 10 verse number 25 wo se ma ye nya ye hu ahyiamu da nti wo ti atanfo asase so a ya entantena tefie boboden ne duru kwasiada e na wo som wo se memende wo kona kosom Awurade Nyankopon se de be ya wo ka won se egugu a onso me ne umienu ye nyede ye nya yiraba anopa yi ye bebompa ye na ye di dwumadie na abewiye ye Awurade di ye Nyankopon anopa yi o ma ye da wase ya yensem fata wa me wuse wo yensenteni Nyankopon na papa ye mere ye enti na ma ye hunu utumi eni papa Yesu ene wiase akodu pepeso se enipa ene yi asofo ene wo ma wayi wo ma ya poom ene wiase ene eyi asofo enu ti na di ha ne amane ne bre na enso Awurade ye ne ye nimu ye Nyankopon ne de Bible se ya ho be ye dene ye bo mpa ya no pai esere se Awurade domoma ye sere sunsumu nyansa sunsuma hoden ma ye ntia se de hunumu bi o mani na Awurade o ma wayi wo ma wie ye bre ena papa Yesu Kristo ye kwatana won na ase na nya oma asori ena yi om se asofo enya oma enipa ena yi om na emom de wo Awurade wayi om no na papa bie ye ni wo ho se onipa bi e wo platform isle ba bia okosori papa se enipa wodana no eye nipa ena yi ni se sofo anase ono na afre na ho na emom enya wo Awurade na wafre na anapa me sere se papa Yesu Kristo da wo adi kire sa afo no kasa kire wo mo na kire wo esori a wo enkowre mu me sere se Awurade domo mama amanya nsante ase ni hunu mu anapa wo biara wo begina enne dai papa Yesu ade ko bia se Awurade wo pe wo ho oden obese wo hunu wa basa obese wo hunu nsantene wo na brabo so besere se Awurade fa domo mo kasa wo ma brabo so de wo de die mu bia ma ne enya dwuma bia wo di akwaso nko so e kire mo je wo mafiri yare mu o ha ne amane mu dadwene biara eda ma brabo so entetiri ya tumidie ne panini ya do medi anopa kasa wo ma brabo so sato mafiri na wo ma ewuru wani mpade wani madom e wo na brabo so ya wo ne ye nyansa ye nim die entimi nja anopa wo na wo kana e ba na ase ne gina papa anopa ye sere se Awurade domo ma wo menyansa ma manti ase ne hunu mu die
papa Yesu adwuma sem eye ne dadwene osoro tewanim eche no bie kwan ma no de nkrata sem de akwantu eda nanim de awaresem aye the problem de awo sem osoro tewanim mo ma wo ma ehunu se Awurade wo na wo kan na wo ba de ejina ma won saso na enioma nyina enye from ema ma ewo Jesus dire mu de yetu nanim amana papa ye de umogya esi amana no de ye akekere no Awurade umogya ensane no papa de ahye ne maboni bi ewo evil calendar su bi su amano anopai onyame gya ento calendar ne mo de ye boni di ewo demonic camp biara ya akekere bibia fa no wo demonic camp Yesu Kristo mogya ne so na onyame gya ento Awurade a wotumi ye de nyina de ni fie bosom ni fie abaye ni fie sasa edi na chie ena no papa Yesu Kristo osi obi ba omu a na waya abode fofo na nyoma dada ne nyina ayede atwam Jeremiah 31 verse 31 papa osi se obi ba woni ne benya apam foforo na apam we ye de obetrom na we ye mu ye ni Yesu Kristo mogya no anopa mi gya o ma ba wonim se Awurade ena no pe o ma ene onyima enya apam foforo ebusua ni apam bone ebusua mu no me ebusua mu apam aginatu ebusua mu sasa edu machi de anopa twamfiri yabrabo so na ma won saso ma ye woni utumi ene wani monyam ewo Jesus Christ dire mo yada wase onokafo kosobo aye na tintim ye wonase ewo fie ma ye nsom yie na ye hunu wuye se de be ya ye betima nante wa kwan wa pede so na opie wani monyam ma o ma anya yiraba yada wase odomfo sanopa so wodi ache ye na wotumi aye kese wo ye so na wo humobro aye kese ewo Jesus Christ dim na o ma bompa ye amen ede Awurade ase se na ho odin ni tumi aye de aka ye ho Awurade Nyankopon enhyira na Canada ba bia obi Awurade Nyankopon onka ho onton kwa na mu na oma wonye eyeraba da bia wonya bre binia endesnati Awurade Nyankopon enka ho omwa wo binia no ma wo so nyina salid Awurade Nyankopon edu Awurade emwa mo onka obi biara obi a platform no so bia Awurade Nyankopon onwuso enye de emwa brother Steve Awurade onka ho onfamfiri adom nye de enko adom rusuo mu de wafi bia Awurade emfanye de enomo ofa Abraham entwi Awurade Nyankopon onye de onka ho mini aba Grace amankwa Awurade onka ho onfamfiri adom nye de enko adom rusuo mu eni anoma mo baso nyina mesre Awurade nhyira ema obi biara Awurade nka ye nyina ho na omwa ye na ensi yie na minim se afi enko de wie ye no asem ba ko pe na betimi aka de Awurade de ato akoma so de Awurade epese oye ma wo ene de wo so eta akoma so bia Awurade ebemana bam ni nyina se obenya bre na wanante na akwemu na pedie mu onya bre ama na asem asua na asem edi na hyede so a Awurade Nyankopon oma wo bre enye de enye kwa akoma so ade ebebem de Awurade akafa ho ebebem de eha wo de Jaisa said the Biara dance high a tear for our Bible, and say in the Meradia, who are tonos in Meradia, de Suno, who knew Hamona, only Hamo, so near GDMU, now we so assume an antenna quema, a Radina Copon Beckham, now we don't say a brother Fimono, a baby 31st, baby a coin, now I yet the Adansia, a baby a coin Ayakasa, I won't say a Radina Copon Ayade, I never be our brebo, and what coming to our Hunya Sochia elbow, Yared my elbow won't come, Yareno, Oyede, won't come, it's answer way day, we Israel. Nti yare we ebi entumi kan yare we Egypt yare ma Egypt for na emfa na yare na chikwa anema bebre ebesa ye de asisi but ebi ne de enkan ebi enkan da na Bible si ye niwa ne be hu obonefo ne de akatua bone a ekoso no enye nipa de nanso Awurade Nyankopon se nipa bone afro de edru nanimo nti so ma bi wo ho na nipa bone amane ento ma mo omo enye de enkwakwa omo esanse ija eso enam kwan mu esuseye eso enam kwan mu bebre enam koma de eba Awurade Nyankopon bu fuhyew asori ne maso anopa mu woni na ho na wiase enko na chibiu anwoche enam kwan so ekom kase enso esa enam kwan so ma woni enye de ena ho so Awurade Nyankopon yi na se de tie biara se ekom bai na Awurade Nyankopon esuma anoma ema ne de aduane ekoma Elijah Awurade Nyankopon wonta wonya obema wodidi ame ubedi nkwa na wame asase so ame besi ya ye betwa wo ahia atoyere ntem betwa wo ahia na so wabrabo a wobo ena wonante Awurade Nyankopon akwan mu ntino bibi biara ni wa ebeye de ebeye ensuro oda ada odidi adidi ma ho nto so Awurade Nyankopon yie ne nyina se ma wakwan entine Awurade Nyankopon ni ewiase nyoma de emane enhaw ewiase dade ni asose ayebo no wo nka ho sanse wo babeti konkuna di na wona Awurade Nyankopon konkuna asem so emere ben Abraham busa se Awurade na wo bes empare wo se wo bes obonefo ene de apapafo afra Abraham na Awurade Nyankopon ye de ekose Sodom and Gomorrah no Awurade Nyankopon se wo nya nipa 10 na onye de on sekru no nanso esanse Awurade Nyankopon ensi da se wo se abonefo ne apapafo fa okwo nya nipa 4 na onipa 4 no so lot yere sa ya asomden ena ono ade ne ho ye de ekota ne ntirisia enne se eya hwesode ma menu mienu se Awurade Nyankopon adom asonye so entawani enhwe wachi na ayroto bia agede amaye so Kristo omwaye ade pachi a ebes for the dumye when try yan kwana so a ebi share platform ya so ye da so ne ni tinye wo ba bia enye gem na emo ebeye Awurade Nyankopon epono ye ne betena si edidi esanse ye de yenya asemitie fo keke ebe ni tie fo ye fo Awurade Nyankopon omwaye na onom ye e won de ba Jesus Christ amen
adepachia ebishia. Bye bye.